enam saa kwa no so ebechia nje anyemfo abamu nipa adwumayefo obi a samre ena omoba ebechia ohene samre ya na se bia obi wo aye bia obeya onso oye ohene eno pa ho a enkomodie bi wo ho na obi ebeso ode ba samre ena ono nso ode saba na emom ya na enipa no doso ne santi enhye ewo ho na ombachuroturo omudin na yabo akire wo hene na omo abadwom na asem omo de baaye no omo ade atodwa enti sa de Akwasidae bia sa de no koso ena okuda bia so koso ade ebeche ama Akwasidae no ana okuda na dura nso nananmo esiesie krom ene eda yedi siesie ye ho esande sikasam so eba nkrofo ye nuane ton nkrofo ye etonsio nkrofo efa omo ho enti anoma nkrofo de be siesie omo paboa asomade ni nyina omo ton enti ede minute chakantanka ehwehwe negotiation komo Manhyia Kotokofie no teacher meyenhwe enim se Akwasidae no yetadi aya we kura na fi yedi de linkan yedi de tosom yenu de tosom yensamba de tosom na yaba enum ekwan be na efa so ekan Akwasidae no na de enti na edi no bebre afi no musa yo eda bia ye fra no da boni bia no adaduana na eba enti ye wa okude ye wa Akwasidae ye wo fofie ye wo ayi da pa sa ena na we nyina adaduana ene na mienu eda so ena eba so hu se okude aba Kwasiada etoso miensa okude na chi no Akwasidae hu se Akwasidae aba ukuada etoso miensa ewo Akwasidae na chi eno nso Akwasidae we ene ye de hwe ansana ode de aka no ahyehyem yego so ayade Akwasidae no ebramo Manhyia Kotokofie aha eyewura otumfo se to babio na hemfie meno kasai dwede rebe so koso na hema enso ahemfie enya asanketo akora enne da soronko ti agantanka mamehwe eyewura enche bia na o ma Asanteman maame Nana Madaroma oyi Asantehemaa ema Asanteman ede ne man Akwasidae ya hwe ne ekwaso Manhyia mfie ha wo ya ne ekwaso Nana Yaa mfie a ede re man sonko esne ne ya hyase de nyina wa afi mu no yo de man ye sonko ne se abehia emra ya yi Asantehemaa Asantehene Asantehemaa ma ye nje anigye no wo soro chen de aka enti aba no say ya enhye no ya na tesan ye behu no nana ewodwom ne ana ene de bibisa enkoso ya tesan ano de yentime nkyere efisi obi nim ohene kirim asem ye wo ho na so oba na ye tira yeye wa amanso ada foforo obeba no na no nso ya behia no kwan na ne say yan nye na ye hyehye nti yentime nkyere se obeba na oma beda say was for August so Asha Opim so TV live on Facebook live on YouTube like page you know share now so enya bi enhwe enne webre ana ewo ho aye behem na yedie mira ti akantanka mienhwe kama se edu Akwasidae ya na manfo ahokeka sana manfo si agitwi efra ma hodo so empo maimu emia hodo eba som Manhyia mfie no ya na bi ho omonte ase eno intasam bi o mana yo menyine se bibi huhu bia ewo musa ne wo mu ane se samre ene ye de kan ye ho bom juhwa unsani faso ha ubohu se NDC fo ene MPP fo omo aka bom
ya omo ti bom fefefe omo di nkomo nti dia na fe chense ye nti eda soro eba ukudani Akwasidae na afade no ya na te se de le kom de na rehwe no de e de se obi a okwa sori ade bia wori yo ho a efe ya nka ade ba kwa sori enu abi na ye de ye ho nti eni kwa se e tuntum eni kwa se e kobene kokko na emom bibia efe ya obetimi de abodwa bia no na o de eyo teacher me beja kwan na yakọ entiewura enche bia na obetena se na afedwumade no ato aso teacher bi de obeka twa to na yawie yo de wo mun se e nyina ya hu se e nigisem enso ye de ahyemra nso a nananum de ahyemra so wo wasore bi kura akwa obekọ wasore apon ansa na waba enti betumi aka nimienu nyina ekobom Mera se tija kantanka ena yene no etwetwe enkombo no wo hwa me ndi fa so ha amanyofo ewa ha bebre nya sanketwa kane na sadia nani abra opesa owe NPP national chairman Ewra Polafoko ono watna se ewa ha afei honorable Simon Osamensa former Ashanti regional minister watna se ewa ha ene Kumase mayor Zuba ono so enate me nifa so wa hayi Asanteman sofo dodo na frana kwada nyame Dr. Franka Mwakohene ono so atna se ena afeso no Dr. Andy Okra ono so atna se empanyifo no de enya sanketua dodo na atna se a onyina eba ba somna meko regional minister ho na menena twetwe nkombo na kakra owode ma Asanteman no ene ode ato anim Honorable Opinso TV Sunday, Memo Akwa, Memo Ade touching. Yeah, no Pumba Code. I made the Akwache and also. Yes, so we are dancing near Santisum, and they are Akwasidae, and I am woman shine fee, a daily woman, then I want the Mayan. But as it be ready, ye Besumye, Bema two for the touching. And that's why I needed that. And then I'm saying Akwasidae Dika, the Dema, Asantehemaa Kwaba. Ya di na ya ba na ya ba besum na ya ba besire na paibo e da ta ya ba na chi atimi abo ma Ghana na Asanteman fa ntuma pafra yo let us say ya ni Dr. Franka Mwakohene na ejetwe command ma ya hwa we de obetu amanfofo amamra ne amane ye hu we se da osi afa ho akono efe de na wo ka kire nkire matitu Asanteman eti enokwe emse ya mamre ne amane de ye ntontwene ana say o ma refi ukrom hina ben a o yina wodwabo ase enti Asanteman Ghana man ya mamre ne amane na e ma yeda sonko e wo Africa ne Ghana gina ye show obi enkran say ye ne si obi afa ne ho nhyem na obi ante de ye ya ase wo chieftains ne culture ye a key aspect of governance ebi o me ba say ya yebenya akwanya aka kire otufo ne Asanteman ebunduduma wodo a aban no ye ne bra aban no ebo e de afa Asanteman temo se de be ya bibi e kamu a na banifo so ma yahu ne atimi atu ho anamo edu osom na se be ya Asanteman ne Ghana be fa ne ntuma pa e de fra ara wo me da sipi se ene so eno atwetwe enkombo mame ne Kumase mayor honorable Zuba ewa ha Ofanyika memo akwa ba Opinso TV radio so ni. Yeah, media. No Pumba Code. Yesu ni na nanu madaro ma me hoye. Ene ya Akwasidae ede na woka e kire Asanteman. Asantefo. Adede na bia yehia. Na yasom. Ya je ye na nanu musa musira. Ede akoye dwumadi nyina so. Edu na ma Asante I said, yet, said a piano at the Rianabiano, and I'm so Yaba some Yura. Naya said in Semsha at the Akudijuma. Osha near Obehunoha, and then I catch it. A man there, and ya mamre in the Chagu. I tell me what did they say? In 3 months of a heady, said about you knew almost a big cream. Na Santiago so ya Asante yeshe Kumase mpuntio
Oye bebre niema ekoso no obia we animsam den na ese omoaka Asanteman obia nso betimi aye ede aboa na nse sha amoye ato ho no eno nso timi be mama ye hwe ni so obia ntuare to utua to na enya sika ye betima aye adwuma no said ese ene de fata na ye kure aye said ye na ehwe no Honorable Merasipi Enti Bene Honorable Okay Mayor na Akasano Mamene Honorable former regional minister Etwetwe Enkomo the immediate past Ashanti regional minister Honorable Opinso TV Sunemu Akwaba Yeah nuamenua Wapomboko de Twede ampon Yakopon de acha me ho ye pa we de chen da eden wo mu ene hu Manhyia Mfie na Akwasidae omonante se yo medasi send you only no ene Akwasidae na yaba na yebeka otumfo osetutu abebi ho na ye nyina adi ade no tie ba be ma no ade tochi onim se enche nso ene ode Asantehemaa fofora wayi no edi ebatuja tie ba na yaba be chia Nana Asantehemaa ni amana kwaba ni amanu waba atenasi enti nyabone bia yebedi ade okay yenhwe said mo amotena animu hayi said mo si afa mo ho amamra ni amane enko na ehu okay na nanu mo achia aha kuna hene ena yehu no one mpanyimfo ena omo achia eye Ashanti regional minister ni abem mpanyimfo a yehu omoyi enti Opimso TV Opimso radio ha ena yegoso a yanemo etwetwe sa enkomoyi enchia no awia ya beto aso na yane yeura Simon Osamensa atwa yenkomo no so ne ehwe de moye nyina de nyina ya mamre ne amane sabi mo de amone afika kra yane efira kiri eba no ede na ka kire ede na se ehwe afa amamre ne amane ho yo no kurenya me anim no sani enim Asanteman no oka mamra Asanteman edimu akotun ye bia Ghana ha ene ewiase nyina na ohwe aye nananom atimi aboya mamra no ho ban abesi ne ama daduanan bia no yedi Akwasidae aba abesi ene yesra enchirima na eba ne se sani Opimso mo aya o mato asumpe mfie ahasani akiri abesi ne no o mo nso momode na emre bia otumfo bebodwa bia ya fie nyina beba amna yefe because awo mpo no o mu fie amono ne no emre a otumfo betena ase Akwasidae bia o mo ba enti yanya yefia ne de o se anso eba kura me yekese Honorable Simon Osamensa ena yene no atwetwe enkomo no nananom eguso a onom echia enti no yebeko na yakodi enkomo enne empanyifo aba no ebi mo ha for the first time afena mehu omo wa ha I will speak to them na omoni so kakra mo no omoni atwetwe enkomo honorable Menwakwaba this is Opimso TV Opimso radio Manhyia Palace you are welcome. Thank you. Okay. Let me remind my viewers, Mene Ora Paul Afoko and Ebatutri and Komoi. Opani Pacho, is this your first time at the Manhyia Palace? No, how can this be my first time? Okay. I come here regularly. Okay. And for this occasion, it will be very wrong of me not to come. I respect the king very much. I respect Asanteman very much. Between Nunya Papa and Meka Bofo, why? I thank you very much. Eti Nananum Egusua Omo Eba Ogusun Swa Ochia Yane Ora Polafoko na Yatwetwe Enkomono Ono Swaba se Obema Yeura ade touching ba se Obema Yeura Obesom ama niema akoyie enti yebekoso na yahwetwe enkomo ma onu se nana mo ma hene onene dom omo abechia mpanyifo a omo ate adwamu a enya senketwa enne adwumadie no ayefe ayakono
bibia ede da nakwamo a enye asanketo akra mame hwe na yento adwumade no so yento ankomotwetwe no so na yane yewra aya doctor Andiokra yano no ento yenkomo no so honorable imo akwaba imo ade touching so yo mini amejo so mabomba ko de na mi adom ne mpabo ene ya Akwasidae ede na yo me da sene ya kan ya Akwasidae ene ye se baby a ye wo bia ye gya de ye bia na ye be kan ye Asantehe ho na ye di enti nyame akwa ma afi days ni bia ba beto ya na o se ba na ye aseda edemano na titru ene so ye hwe ye maame panyi ye Nana Asantehemaa nyame adaroma odena mai na ye special na o se ba na again ye ne bedi ade enti mika je so bia o ha bia ni gie mu enti na ye nyina ye wo ha ane Asantehe ewura Asantehe e bedi ade ye nya wi de ma me fa nto aso ye se edi waso ye ho nkomo kakra Tree Crops Development Authority ede na ekoso de na wo ho abetumi ne ya che e wa adaroma senior Tree Crops Development Authority senior onimu no ye adwuma no ye na ye hwe nuaba 6 so ye cashew coconut oil palm rubber mango and share ye nkuto ye rubber at ana abe senior kan no ye dimu Martin ye pa eniema o se edisi akwan so ma sabi ye farmers ekuafo omutimi nya good planting materials ensi oto no mudi dua nuaba no eno na ye di eye ho adwuma now tie will be a friend of free elite seedlings distribution say aduaba na ye papa na ye che bia ma ekuafo e wo sa crops yi ho enti ya sha ase na watwe echa mu na edi kan omo a edi rubber hu dwuma no farmers eye rubber no yakoma almost stamps ye ma ba almost 200,000 stamps ye di kan nyamu 60,000 ye de ko enye stamps no nko ene seedlings no nko eye input ka ho se efa Wellington boot eye enure ka ho abetimi de agu ase na bo rubber no ho ban ya shase na ye free ho ye be ko cashew ye be ko abeso ni akọ nkutoso ni akọ mango na ya sa akọ di aka hu nyina nteno na tree crop ye di hu dwuma sese ni esa aboda rose nipa bebre na e wa asase no mfa omu hu enhyem no munua na this economic trees no ehu won faso na ye bo modern ase betime bia enwuma so ama maburu no ene ma nteno na ye di hu dwuma da was Beda se chief say wonu so ahwetwe enkomo e wa ha empanyfo wa ha no doso ye hono ye security agencies no dodo na e wa fire for wa ha immigration for wa ha prison service for e wa ha and empanyfo on e security agencies nyina anom police for empanyfo e wa ha afei okay, nananom echiai na me de airto so se say no o hwe echirewa empanyimfo bebre ena omon so atase e wo chire ho sadam kai no ma wo aye askwa MC ono eti echire ho ma no former subi MP ono so eti echire ho ma no former ahafano Asantehemaa MP ono tiachira ye be ko munyina ho ni aka otwe nkomo ansa na be ko no ma me mpanyifo woni mu hai ye nto ayen nkomo twetwe no so na kakra omo no omo okay ene ma me ra straight na ye twetwe nkomo ma me ra straight na ye twetwe nkomo okay Honorable Eugene Boachentwi former Subin MP aspiring general secretary New Patriotic Party Honorable Primizotiris in Mohammed Atada touching so. Oh, yeah. Me ado me hoye. Nana Yaa Akwasidae ene ye hu wensha infie e de na wo kan kire. Nana Yaa Akwasidae tosu num wa afie 2026 ibu.
and then so that they Asantehemaa info from and then child also me do actually you are seeing and when not they kind Tiabaya mini penny honorable one day Kwame appear could be a banopaya if you can do an opaya a babasum a sumira a basma Asanteman yasum yachan Asantehemaa so near Manakwaba yes saying I made my Amano what you about me the banopaya we are in Antesiano. Okay. Yane Oramu Jimwa Chemchi and Akasano lawyer Andy Apia Kubi, former Asantehemaa North MP, Honorable Memoir Kwaba Open Source TV Radio Suni. Oh, Yamiadum, Bibia Boko. And they are Akwasidae, and I walk and tray in the Intawaha. Oh, Sunny Aminia Kai, and there Yababa Sumiura, and Yabba near the Yabaji so Misha, Grammy, Akofasa Obey, and Yanazo at the Akumapa Abompai Pamano, send a baby Biabekoi, and then the Yabba Nasi, Yababa Sumiura, Yabba Zuman, Yadama Sensuzinamo, Moso, Aquaya Modia Fasoa, Mosum, Ahivia, Yadamazimibri. My memoir to a mabulofo, almost a phenomenal phrase, if I'm Mamrani and Mandia home, you who we sell us a flower kente, Etia Chachamu, Efe Akono, a dear Futuna de Oma and Chima Mobe. You in Chima Bay, your footwear, Mom, say, Omunki men and Anum, Omunki men penny for, just a deeper piano, what entity, a new culture. It is the Otia piano, a sister who said, what memory, because what memory you are soon. Namufa and Nisoni Obo, a man penny for, it is true, Nanamo Motico, Omuna Motin, Nanama name. It is an Ebia Otiaco piano, a Babubia Oticumbiano, a Saudi Bo, a Fata, a Mananam. Now, dear, this also man, and another papa, Ibiakam. Around I peace, and no actually and come more. Yeah, that's what Manhyia Kotokofie, na and no. Enchebia na yeura krobia sande kotokohene na obetnase na one nane manfo so aba abesom enya sanketwa eno hon komodie ena ye de bramo Manhyia ahemfie no eno nti sedemidi kaka ye no empanyfo a ewo ha no omodo so he akire ho a enipa ajechi bebre ena te ho ma hono honorable Sampan kane Kumase mayo ono nso ete ho bi ene abemo mpanyfo abandada no mabraso omo nso ewo ha omo ehena waba abesom enedai ewo dwumadie no emu nananom de eba no mugo so eba enti nananom atrase no ye behwe na ye ne ebinom enso ahwetwe nkomo na kakra omo ewo ka no omo ede ato yanim sesei aka kakra bi na no mienu abo enche na yeura kotokohene tumfo se to bio na obetnase na afi ne nananom abesom no medical so akase nana ye cha otosom yenu Asantehemaa ononso so no atnase ewo ho a enya senketwa enche bia no ye ne omonso ebehwetwe enkommo na afi yahwe amadwumadie no enso awie peyo entime no kasa de oba Manhyia ahemfie ha enya asanketwa yabe na yade nkomo bebre ewo efie ha na nanom atrase de omaka bibi kakra e de akire ahefo ene ya Akwasidae okay ene ya Akwasidae minim se ene no enye asanketwa na nanom wa hayi omaka bibi kakra e de akire wona nanom ewo Opimso TV Opimso Radio nana nana wadaroma Opimso TV sune ne mo ade touch o adento ye na wapomba ko de hu ye de me so me hu ye na wadaroma ene ya Akwasidae de na wo kan kire onana no ma o mo heyen na o mo tie yen je be kan ne se da ponda ewo Asanteman ewukude Akwasidae
adeɛ bɛkyɛ Akwasidae dapa nene nana bia akɔsom ɛwɔ ne krom ne yɛba ne abɛhwɛ yɛwura sɛdeɛ ne ho seɛ tie bɛmena de tɔkye ɛno nti na yɛabɔ dwa yɛtwɛ no ɛnɛ da kɛseɛ a yɛ nananom ɛnɛ ne yɛso didi ɛma ɔmu budi bie tu nana ne di ya wo so wonnidi eti duru saa mmerɛ yi a wohwɛ ɛyɛ anigyeɛ nko a yɛasoma wie ɛne yɛn nyinaa bɛtwa ahyia yɛtwɛ sɛ yɛwura ɛbɛba ne ama no ade tɔkye eti saa da yi wotumi nyɛ yie wotumi nyɛ hwee adeɛ dapaa no a meka no sɛ yɛ memenda dapaa ɛwukudaa so brada no so yɛka no ɛbrada dapaa ɛyɛ dapa a we prepare towards either Akwasidae no anaa wukudaa no wote akonnwa so a saa da no wonkɔ baabi a wohwɛ sɛ wonom a bɛyɛ biara ɛbɛka ma sɛ bɛyɛ bɛwura akudaa no mu anaa Akwasidae no mu eti ne sei no woyɛ ɔhene a Akwasidae no okodi asɛm ɛna abufuo aba eti yɛ ɛda soronko ɛwɔ akan amammerɛ mu ɛno nti na wahunu sɛ nananom yɛamo yɛ ho so kama yɛba abɛso wɔ Manhyia ahemfie ha ɛkyɛ sɛ ɛdɛ deɛ ɛdigyi da yɛbɛka kyerɛ obiara sɛ ɛyɛ som da eti Akwasidae no yɛnka good morning good afternoon good evening wɔɔkyia wɔ hene biara wo se nana mema wɔ adɛ tɔkye no nso se adɛ ɛntɔ yie eti nɛ deɛ ɛnka good morning ɛnka good afternoon ɛnka good evening ɛyɛ adɛ ntɔ yie deɛ mɛtumi aka no Pia mene nana nkwantakɛse hene nana boakye yam abɛbio ɛna ɛtwetwe nkɔmmɔ yi nana ɔdaroma yɛnim sɛ Akwasidae deɛ duru ha ɛna yɛasɛnketewa wafa deɛ sɛ de musipa mo ho ɛbɛtaa na akɔnnɔ ɛkama sɛ nɛ deɛ ɛyɛ akyɛn daa ɛdeɛ yi na ama nɛ deɛ ɛyɛ sonko yi ɛyɛ sonko sɛ ɛnkyɛ koraa na yɛwura na Asantehemaa ɛne gyisɛm eti nɔɔma mmienu ɛna ɛkɔ so deɛ yɛwura de to yɛn anim no na ɛnɛ so asan yɛ Akwasidae no na wɔ se yɛfa ho kama na yɛbɛma yɛwura ɛne na Asantehemaa ade tɔkye ne yɛka kyerɛ sɛ waba a yɛmana kɔ aba yɛmane tiri nkwato ɛno ano no nana mede ase pii me so meda mase yɛne nana boakye yam abɛbio nkwantakɛse hene ɛna ɛtwetwe nkɔmmɔ yɛda so a Manhyia ahemfie a yɛde ɛnɛ dwumadie no enso ebremo enye asanketo akra enti no baabi a wo bia no onso betuma beka ho like Opimso TV page no share na onua nso enya bi enhwe na de ekoso Manhyia ahemfie ha no ono nso ohunu nia ekoso na enye fe ewo ha yo enti ne yehwe nyina nso no eye na ahema ahemfie eye ahenyerenom enche bia na atwetwa mu yi omdema ho ofe kocha omase ema no chinkwa na kwaba enne Akwasidae o hwe Opimso TV so a osimu se ahenyerenom wonom ese somo fefefe a wonom kwakotai wonom ase achi omkoma na de tochi asanso ene na asom eno ene ehunu Opimso TV so yi enya sanketo akra enne wantimi ama Manhyia ahemfie a odi ani se obekọ social media no so Opimso TV YouTube and Opimso TV Facebook ya kira kwan na like page no share na obia nya bi nhwe na obia hunu ne ekoso Manhyia ahemfie ne hunu sampa amamra ne amane enko na etwagu enne enigye no eye sonko enne enigye no enya sanketo akra ho keka no ano eden Manhyia ha ayefita ayenigye enko na yehunu Manhyia ha enya sanketwa enti nanayema hono na yehwei na wonom a jonkrofo sede omosi ebodwom asa ekoso enya sanketwa odia ene so bekoso ne yatena Opimso live Facebook Opimso radio live YouTube Opimso TV and into bia ebetumi abeka home like page no share na unia enya bi enhwe na bibia enkoso kama pa enfama ye Manhyia ahemfie they say there kama sa oba ye ura ahemfie anso a bibia ekoso kama
nananom atenase abem mpanyimfo a omo so free ya hodo omo so aba omo betenase ne ehwe ni mu nyina enesa eni cherbi yewura kotakohene tumfo se to ba bio obeba abetenase na osom no efrase na dwumade ni nyina enso etumi ewie peyo enya sanketua yade aman hene ahodo ewa ha abrempon ewa ha adehye ewa ha abrempon ana aman hene no omo so likrofo dodo na wa ha ena omo so a omo bepemu adesua omo ewa ha omo mfra man hodo so ebese omo hede ekoso no omo so ebi ewetenase a omo nyina eba besua bibi efri ne ekoso elmenhia ahemfire ha enne yede osom no ebramo a enya sanketo akra into bia betumi aba beken ho na yenyina yasom Asanteman fefe na yede abo yewura chidom yede abo Asantehemaa chidom ama Asanteman enzo so afana akoso afana ntmapa yede efra enne Akwasidae yekoso ama Asanteman nyina de toche yekoso ama Asanteman nyina de toche eni wiase nyina de toche se omonso no ene mabekoyie na yase twedi ampon ede amana nanom se omo empire bia so no elo so betimi akoso anasa be mu ama Asanteman na ne eye na yensa etumi aka entie na de enya sanketwa enije nko a me hono se eye fia prehene aha ono watena se fe kama a ono so ebehwe abo amadwumade no enso so ewie payo one ne mpanyifo nyina omo atrasia omo ebehwe amadwumade no enso akoso ewo ha enananom ahodo a omo atrase no enya asenketwa omo afade no enne enya asenketwa akra sade nana boache yam eka aye no enne ayesronko ewo Akwasidae mu ne nyina ne se enche bia ena yewura otumfo odi eye Asantehemaa enti yeyi Asantehemaa no we ni Akwasidae edikan nana yecha otosomienu oba yeyi we ni Akwasidae edikan enti ana Akwasidae no enije no abroso ena Akwasidae no enije no esonko a enya zanketo akra enunti ena ohunu ewo eye wo fidie no so 104.7 afi Facebook no enso so eye opimso radio afi na meka abemu mpanyimfo no ma mensha ase efri meni fa so ha eye owure no nyamfo Simon Osamensa ono ote hobi afi Kumase Mayor Zuba ono so eto aso mechira Richard Ofurajman body ono eto aso de odiso ono eye Asanteman tansofo onomnyamfo Frank Amakohene ono ene diso ono afi Honorable Andiokra Tree Crops Development Authority openye odano ono so ene di ho no ampanyifa hodo enso so eto aso omochi atitu ne anitri audopi enso eho medical culture say aya kan eye subi MP ijin wa chenchi ohobi aha omo ho ena afesro me ono say abawo so eye empanyifo hodo abrafo bi wom abibifo wom omo so aba a ene omo ne yewura ebedi ade na ayefe na aya akondo enya sanketo akra eno ena etwago o menhia ahefie ni nyina no na nyom kro enso etwago na nyom kro enso etwago eno ena eche sampa eya Asanteman ena yewo no ya jom kro no de na nanom tanzi say ya mfa ni agro kra eno ne dwomo a eya Asante dwom eno ya de edi dwuma odo bebre afi adehye ahodo a omo nso efrim ya ahodo aba omo nso se wo ha enya zanketo a omo nyina ebehwe no maboa na omo ama yende dwumadie no enso so ewie payo alunti babia wo bia no so ntime ma menhia mfi a odi ane se odo afide number 104.7 and abeko YouTube Opimso TV afi Facebook
Opimso Radio na yenyina yabom na yasom Asanteman ama ene enso aye kama ewo efidia moha enti yego so ewo mensha kotokofie aye de osom no ebramo eno sadia etie eno no okay enche bia na yewra eba na enne aye Akwasidae se de maraka aka no enne eye stronko mene Nana Yaa Akyaa II adoma ko asam ene ne ba hwe nkombo na kakra o ho no ode amaye Nana Yaa Akyaa II me mo de chochi adantu ye na bibia boko de adom aja so na okay ende eye Akwasidae na ede ne man na ade no eye sonko hwe ne ekoso menhya ha kama sa hokaka no sonko ede na ekoso yi said the okay na sanete ene ye Akwasidae anya nim se duru Akwasidae na nanum dwumadie ahodo a omudi no Akwasidae bia no sa Akwasidae sa dwumadie na no mbedie na so wo ba fie ase a unsa hu animu sonko bi wa ha empokra no eye odwuma wudie eye nsantrofo no nti se nne no kra no omadoso ni nyina ne se efiri bra enya na Asantehemaa no we ni Akwasidae edi kan eti dudo na no epe bibia hunu omo akasa ntena fie anu bia bebe ka kiro mu se ye kwa Akwasidae kwa we ni ehu ye empanyifo se de okwa aten de oba aten de ogina ho ani atentrodo anu nti na nne ehu se ahokeka no akosoro na edom no so no akonkan no beda se Nana Yaa Akyaa II na mene no twetwe enkombo no enti de nyina na sa obekọ Opimso Radio ene Opimso TV YouTube and Facebook na wabeka ye ho na yasoma Asanteman yenhwe ene ayesronku seyei bibi ho aye special bia ewo osom no mu ana osom na nkasa de sade etie dada no eno ana yewe hu no ene dai ye ka Akwasidae no a eye eniema ewa ekuta afanu mienu afanu emienu efa ndi kan ne ya anopa na nanom ebekọ enkunwadam akwakọsere nhira enkoso edi ama Asanteman sade da bia woye no no eno no de eye kokuamsem a ye ya na nanom ya ema abonten ema mansan nyina mehwe se bia we ni we na nanom ye na anopa de no akwawie no na awie enu nyina nim se ye hwe ewura anim kwan enche na ewura no wotene awia no de nanom tenase ema adofo omumu wa chirichiri ni pinchen omu nyina no ebechia omumu dikan ne ya de hye omu dikan chia ansa na nanom aka nyina no so ababa bechia yewura na afe no bi wo bibi na se opeso be yewura ye so a no so amamane amane kwa on ba kotimi ye anu nti no wo de sa Akwasidae wei etoto ada a atwamu na esoso bia nim kase selem di kakan no se free bra enya na Asantehemaa no woni Akwasidae di kan enu nti ama enipa no dodo na no epuba eba behwe de ne Akwasidae no ebekoso mencha kotokofie mu ase eba ne se ya menim sa yewura de ompie ya unhunu se de sitie enti eba ne sa ya na eno ho no so no ehon sam bibi wo ha betime ene ya cha na se de okan no se yewura mpie ya obie ni wo betime a kire yewura fade a odeba enema yewura de ba no obie ni wo dise opie na ye nyina ye hunu sa ampa emprempren wei na yewura de apie yewura obie ni na fade a odi pie dise opie ansa opie na nyina be hu ampa to opie wi a ani betime aka mu asem sa ampa wei na yewura de pie na wonya mpie de entimi kan wasem yera so menhya kotokofie Akwasidae ho dwumadie ena yede bramo no ebia na wantimi ama menhia de hia ne se obekọ obefa smartphone no na oko Facebook Opimso Radio afi like page no share na obinya be hwe obetim so ko YouTube Opimso TV na afi one ahofro enso ache
ama dwumadie no enso atimi akoso se de nana de wo se de yewura eba aha yewura eba se ya na ne maye mu no tesen se de nyina anim no yewura opia eye edom ena odi pie animu ni akire nyina na yedom entu oba se no behu se amanfo bubu fa so a obia pepe do hwe ohwa onyini tikura so obia pepe bia gina efi se yewura okese na epie no opie dia wa nyina ma bi ya ene na wa wonim so ho nanimu ni na chi enyina no eye edom ankasa ena yewura edipie se de nyina no ye hwe yewura na fade a odipie ene ne mai kana ho a odi bepie asa etimi akamu asem mrantia hene mrantia ofase me mo ade touching adento ye na wa pomba ko de nyankopon ne nana no mada roma me ho ye me gidi sa wo so wa pomu ye adomara kwa me so me ho ye pa ene ya Akwasidae se de nana de wo di kan me ho no Akwasidae edi nkan firi bra yewura edna na Asantehemaa ba ye ede na wo ka medase de atia ne se uhunu se edura Akwasidae eya na nipa dodo na eya hoho firi mia eba bewe yi na de atia ne se gold bi esan eka ho aha enu nti dressing na wo betimi de aba manhia no eya wo de ebeka no se eye sika anasa hahan mo no anasa bia ntoma fufuo na wo betimi de aba na enche kotoko hene ba enu nti se kotoko hene pia wo behunu se hahama bi edi animu eba na sa hahaman abakwasam kire se eye hahama maako aduoson enson na wo hunu se eso abrante na wo ba no wo kuro no eye sunsum sam se sunsum bia na dwene se wono na pagya na wo ba wo behunu se ade ne timi gina na ne ho po opese woni sunsum no edies enu nti ade bia eba ebeba betwintwa akwan mu bia no uhunu se sa hahama na so owura no na mpanimfo mienu gina ne nkyɛn no wo mo wo so padu ade di akire no eno ne ye frɛ no se samanka uhunu se epie pɛ no uhunu se kɔtɔkɔn ne enkyɛ na oba me hunu se oba ye obetwam ko franka obetwam ko ensafo bi so ba nana de wo eno so se de nyina enim no yetiti afie mu yi ye wadan hodo a yetiti mu na adan ni nyina so wopono epono bia so wo ne safoa saa so na akwa ahemfie a etie uduru ahemfie a adan ne dɔso adan bia wo eniema hodo a yede gum anana no di sesio mu tie wura pie de safoa na hunu no e kire se adan a wo ahemfie wo nyina ye wura pie ne nananom jasefo matoto ni nyina mu sana se kire ne safoa na ehu se ye wura pie a e ka ho no eme bi so de kire eme be no se uhunu se ye wura ba na uhunu se jasefo na besen kope na entahara na edi akira ebese na entahara no abere bia ya na ye de ye nyina ye de adwene akosi entahara nko aso so uhunu se entahara pia eya na ye wo eman ni bia sa te se entahara na no no ye frɛ ne nkofe
wobɛhunu sɛ ɛte sɛ no a ane ɛwɔ kwakoranya ɛno nso so ɛwɔ hɔ a ɛno nso so di akyire nkofe no ɛna ɛbɛsene no aha nti wunu sɛ ntahara na ba bɛse a na nkofe no nso so toa so ansa na wɔse kɔko a ɛnya yɛ kɔko a yɛnyaw ɛno na yɛyɛ ne sɛ kwakoranya enti sɛ wunu sɛ ɛkasa na ɛkyerɛ sɛ efiewura wapie wɔ ba yɛ atoto apono mu nyinaa ɛsan sɛ wunu sɛ nsafoɔ ne di kan bɛsene kɔpɛ na ɛwɔ sɛ ntahara atoa so ntahara bɛtoa so pɛ na afei wobɔ sɛ nkofe di akyire na kwakoranya sɛsɛ nkofe abɛsen kwakoranya ɛna di akyire a ɛno nso so ɛreba no ɛna yɛsa wɔ mmantia ɛno nso so te sɛ ntahara no a ɛno nso so ɛbɔ soronko a ɛno nso so ɛwɔ hɔ ansa na wobɛhunu sɛ bangoma na kyɛ sɛ wohu sɛ bangoma no ɛba pɛ na ɛnkyɛ afei wobɔ nso wobɛhu yɛwura na deɛ ɔno no kuta akorokorowa na akorokorowa no nso so ɛdi akyire ansa na wobɛhunu sɛ sabe kɔtɔkɔhene na konya a wɔbɛtena so ɛno nso ɛda ɛyɛ nananom gyasefoɔ baako kɔn ho no wɔbɛsɛn ansa na wɔhunu sɛ ɛntwene bi ɛdi akyire a ntwene ne ba ɛno nso so yɛfrɛ no sɛ aprede afei na ɛno nso so ɛreba abɛsene na afei wɔhunu sɛ ɛkyɛmfoɔ nso so ɛtoa so ɛti sɛ wɔhwɛ a ne nyinaa ɛdi so pɛpɛɛpɛ na ɛkyɛmfoɔ no ɛno na ɛyɛ a na ɛma yɛhunu sɛ ampa asante yɛwɔ dɔm ɛwɔ ase na ɛberɛ sɛ mu no nso no yɛde ne nkyerɛaseɛ ɛbɛba meda ase pii mene ɛyɛ Nana Yaa Akyaa II ɛna afei nso no ɛyɛ mmeranteɛ wɔfa ase wɔnom nyinaa wɔ adoma nkɔma sɛ dwumadie no so ɔpemso radio ɔpemso tv ɛdwoada ekosi efiada anɔpa no nso ekosi ne nondu ɛna ɔmde amammerɛ ne amade adwumadie no nyinaa ɛbrɛ wɔn nti ɛnnɛ ɔsom yɛkyi no ɛfiri ɔkyena ɛkɔ no yɛntie ɔmo na yɛne ɔmo nso nkasa yɛwura duru ha aha ɛntwene yɛ ɛbɔ yi nana kyerɛm kakra deɛ na ɛkɔ so yi ɛntwene no a ɛbɔ no yɛfrɛ no apiridie saa ɛntwene wei ɔka enti wahwɛ a nananom nyinaa obiara ma no mo so a wasɔre ɛkyerɛ obuo ne ani die a wɔde agye yɛwura fɛfɛɛfɛ ɛno nti ɛnya asɛnketewa koraa nea ɛkɔ so ɛwɔ manhyia kɔtɔkɔfie ɛno no Nana Yaa Akyaa II ma menhwɛ yɛhono sɛ aberante bi ɛso biribi anaa awura bi so biribi ɛno yɛ den ya na ɛdeɛ na kyerɛ yo meda ase wode wɔka no sɛ aberanteɛ ɔno nso yɛ ɔhene ɔyɛ ɔhene a nibire kuta no ɛnya asɛm ketewa ɛmu odu yie paa adeɛ ɛso no yɛfɛ no dwetekuduo enti enipa ɛso no yɛfɛ no dwetekuduo hene ana wɔsɛe kofoɔ otumfoɔ dwetekuduo hene saa dwetekuduo no tumi ɛwom no nya asɛm ketewa ɛno koraa na kanyan ɛyɛ kakraka ɛyɛ sikadwa saa wei no enti ewura atenase biara ɔde si ɛyɛ ne nsa nifa so ebi a ewura ɛda no nso so ɛwɔ hɔ tutumi soronko ana ewo mu a bia ewura bɛkɔ biara no uhu saa deɛ na no sɛ ewura ɛwɔ akyire tem biara no edi ewura nim na mmom ɛyɛ ade a entu kwan tem bɛ sɛ ewura tia na akyi biara ɛnkɔ bi ebi sɛ ɛho te kyema pɛ na sɛ asɛm kɛseɛ ɛyɛ asi tem biara no deɛ ɔwɔ Merasi pi yewura ena yehuno no fe anya sankito akra ye be kyerɛkyerɛ mu kakra nana wadaroma
obebo ayen na wa chire mu kakra e de amayen na afi no ya hwe ye wura nya pie ye se de enya ho no enti ye betimi aka na fade ho asem ana anya sanete se de o kano ye wura ne unse ntoma hodo na wa ha sei anu me wa nyina obia wo ne ntoma de baaye na se ye wura nya pie no unse ntoma no edamufua ye wura ntoma ifra no obia mfra bi obia ni ho ofra bi ne nuko aso se ye saa ifritete enu nti na nananum nyina ese ne fata se omu nyina atena se ansana ye wura ba se de beye na ye wura fade no obi nkofa bi emfa ma ha enu nti o hwe ne meka ye wura ho na da bia da ye wura pie se ya Akwasidae se ye edwabo kese bia no saa ne mani nyina no afna hodo eya ntwene de ka ho ni nyina ni nkyire ni nyina no ye wura de pie eti ehun susu bia eka dentuma ode epie no enti o hwe ewura dentuma na animu no ehun jemrekutuche jemrekutuche ena da animu no dodo na so e odi an wo de frɛ no ne mo ni di pa no efe no jemrekutuche eno na o hwe ewura no kokoso a sa pepepe okay enti they say obedru say ya menim say odu ba bi wagina afi ena watene a woko aha odin say bo no so enya hahansa aha o kan sa hahanya ye frɛ no samanka na ya na wo sesamidin no wanhwe ya obekum yo wo se mrante hene wakra kɔ mrante wo faase na wo ne no kase na de yete ne se kotoko hene ono ena oye honhom mu agya e wo yasase so ai Asanteman enyina yewura eno no Asanteman ye hene no sanse ono ne otemuofo a wote asase so na de yete ne se so ohunu se ohene egina na entwene no e kasa na e wode wo mu ka kire no omfiti preko pe metena se so efiri se okwa akotena se a na ode ne nsa ato samanka ne so mprensa o kire ne se afedie brebre ekwanya dem e wo se metena se enti enka ho na wone na kasa frobons wode ne nsa to so mprensa abrante no ade ne kuta no honhom a na ede ne kode ne ba no afobons honhom no na ate na wada din na kyese wa makwan se afedie kotoko hene otimi etena se enti se hu se empinti no e na ebo no aha empinti na ebo no omo be brebre so mbebo ne brebre sa afi kakra na afrobo hu ne se omo soso na omo awize se no de sebe yewura ebetena se eti so ohwe a yakata ho nyina kopem se yewura betena se yewura betena se wi a na omo soso ada omo ani na omo kokopem se yewura ebema ne muso no na ansana omo asan ya di yewura chi abre bia no hu se mpinti ne bo a e kire yewura nante a wonante e kire se ba bia wokɔ no ebi a yewura wadawroma pejewani hwefom maana so ejije no tata sede ete na wutie no pepepe no na sa na ete samanka na asem na o kan ye no en afede yewura amanajo enti abrante no wape ba bia ono so watena wo ba bia wote eti wotena se a o hye na wo de ba afe ohu ni se ono ne tena e wo yewura eye ne benkum so efiri ba bia wo firi no omo so pe na okọ ba bia afnafo no e wo no e ho pepepe e na samanka ye de esie medase okay yabeba yewura ha biem na yankọ na hema ho emse ono so afe na obetena se na yenhwe ne yekoso ono na hema enso ahemfie okay enti yewura atena se wi a de kire se de ya won se yewura watena se watena se wi a de kire de na eto aso sese a wo hu se yewura atena se no eye kakra
ɛyɛ nananom adehye ɛbɛba ba chia yewura na wabɛma no tiri nkwa eti sɛ ohunu sɛ nananom adehye bɛma yewura tiri nkwa ɛbɛtoatoa so akɔpem sɛ afei wohunu sɛ yewura mapompo nsuo akɔsi bibi ɛde akyerɛ ɛyɛ nananom gyasefoɔ na afei wohunu sɛ nananom gyasefoɔ so asɔre na ɔmo so abɛma yewura tiri nkwa afei efiri hɔ nom no na nananom nyinaa ɛtoatoa so na ɔmo so ba aba bɛma yewura tiri nkwa na yɛnkan hunu sɛ yewura tena se gyasefoɔ ba ɛyɛ nananom akwam ɛyɛ asafo kyerapatre ɛna bɛdi kan na wɔba bɛkyea yewura to wɔkyerɛ yewura wie a afei na twafoɔ fekuo no na wɔn nso nyinaa ahyɛ aseɛ na wɔn ɛtoatoa so na wɔn nso so ɛreba. Okay, aha yɛ Nanahema ahemfie Nanahema ahemfie enso ɛna yɛhwɛ yi ɛna yɛdi kan ka sɛ atifo sɛdeɛ monhu no Robi Asante kɔtɔkɔ hene otumfo sɛ to abebio ɛnɛ yɛ Akwasidae yewura wabɛtena ase ama nananom nyinaa ne ahɔhoɔ efiremɛmɛ ahodoɔ ɛba abɛkyia no na sabre yewura watena ase ne yɛde ne mfena ahodoɔ nyinaa awowa no mfena yɛde bɔ ne ho ban efiri busumuru so ɛba besi ahweba so na onse yewura tena ase mfena no ɛwɔ bonkum deɛ ɛne ɛwɔ nifa deɛ na mfena na ɛwɔ ne bonkum no ɛyɛ mfena na ɛwɔ yewura bonkum no mfena na ɛwɔ yewura bonkum so no ɛyɛ abosomfena ɛna deɛ ɛwɔ ne nifa so no yɛ akrafena enti saa mfena yi ne yɛde ɛwɔ awa yewura saa mfena ahodo ya na yɛsan frɛ sɛ kɛtaanofena enti kɛtaanofena ɛno no na yewura tena sese ya nananom bɛba abɛkyia no sɛdeɛ omunim no mfena yi a ɛtwa yewura ho ahyia yi ɛnu bi ɛna yɛbe de bɛkɔ akɔfa nananom adehyɛ ɛne amrabawa nananom adehyɛ mabawa ne mrante ne de nananom adehyɛ nyinaa ɛde wɔn aba na wɔn so abama yewura adetɔkye na afena yɛde kɔfa nananom aba no yɛfɛ no bosompra te bosompra pani wɔno ne yɛde no oda otumfo sɛ tu ɛne n'ahema entam te de bosompra afena ɛna bɛkɔ akɔfa nananom adehyɛ aba enti sɛdeɛ mohunu yewura atena ase a ɔtwɛn a nananom nyinaa ɛba nananom adehyɛ ɛma na de tɔkye onse nananom adehyɛ no na san so saa ɔmo kya yewura no bosafo yeguso a ɛma Asanteman nyinaa de tɔkye yewura atena se sɛ de yɛreka no na adehyɛ ɛna wɔkyia no no ɔbɔ mu ase a na wakɔ ha wɔn tema no na wakyia yewura nana de awu ma yɛnhwɛ ɛnkyia no sɛn ɛna nhyehyɛ no esitie sɛdeɛ ɛka no yewura nya tena ase a adehyɛ ne di kan adehyɛ ne kyia wi a afei ne yɛkɔ akwamu na akwamu na wokɔ hɔ a wobɛnya twafoɔ ɛwɔ hɔ wobɛnya ɛyɛ asomfo ɛwɔ hɔ nom ɛyɛ soadu ɔmo nyinaa wɔ hɔ enti wokɔ ɔmo nyinaa bama ɛfrɛ mu sɛ ɔmo akwamfoɔ na no na kyerapatre ɛyewura du kɔmfoɔ ɔno ne obi a odi kan kyia yewura kane ansa na ne nuanom a ɛwɔ akwamu no mu nyinaa no aba bɛkyia efiri hɔ afei na kontre to aso na afei no fekuo no nyinaa to aso saa kosi sɛ yewura akyia me ɛbɛkyia yewura wi afei na dedi hɔ no nyinaa no afei na yɛde ato aso saa ne teɛ sɛ mprɛmprɛn deɛ adehyɛ ne gu sɛ ɔmo kyia no era se adehyɛ no gu so a ɔmo ɛkyia ɛwɔ ɛnɛ dwumadie no ase ohwɛ adehyɛ na kama yɛ sɛ ɔmo afadeɛ no ayɛ fitaa ɛnɛ yɛ da soro nko no nti ana Akwasidae deɛ saa ne teɛ edu Akwasidae a ɛyɛ anigyeɛ nsira na yewura nti na meka sɛ ahyɛseɛ no ɛyɛ kokoam som a yewura nananom kɔsomyɛ no ɛyɛ mpaebɔ
ana mo ko boye e won konwadam a no de e ma abonten enunti de tosumienu no ewura trase e ma anigye so no ade hye nananom ene ahoho a omuofie ene omumu achichi na no e ba be chia ewura ntodu Akwasidae dia ye hu tuntum a ye hu kokko gise fita anase entoma pa bi ye kenta ahodo a ekire anigye na nananom edeba edo se ade hye no aye fita na ene ya Akwasidae no enunti a ye anigye mu Meda se Nana dia wo ena yetene nka no ye hwe Opimso TV live ewo ha enye azanketwa obetimi ene ya besom ana betwa bekan ho a Facebook page no Opimso radio ena YouTube no Opimso TV enonte yegoso a ede enne Akwasidae dwumade no ena yede bramo no yewo yeko yewura himfia na yabana na hema himfie enne dwumade no enya sanketwa kra enya sanketwa edoma yedi kaka ho asem no aha ayemaye nananom afra chirichiri ne benye omo abanyira omo trase adehye abrempon afei ye amanhene ene abem mpanyimfo abandadal mpanyimfo ene abaye otiseso mpanyimfo omo bebre omo Asanteman ha no omo nso aba abedru omo ebehe na obesom na omo abaji emu enhira ede ntina yewura nanananam tase seya oye santinia esoma hoprewo na nso ba ebesom bi ede ntia meda sibiem de tia ne se wohunu se krobia Asante kotokoro ne tenase na sa oye santini nko na hoprewo a Asante no ye oman ena esan eye sunsum ena esan eye boja eno nti no ya na oho prewo se obeba besom sanse eye wosom eye ade a nananom edetete ya free eye tetentre de achirichirichiri bese mfia hanan enti eye sunsum eno nti se duru se probia Asante kotoko hene tenase da ya Akwasidae anase na wukuda eno ena emasa sunsum no ewura obia na obia ehunu se da bi aha ena me nananom tirishe aha ena me nso metrishe eno nti no enya de se uyi wo hu firi mu a eyeye ti sunsum no ne pia wo se kan ho ko na ebradu se ukọ na ososo ukosom onananom etu busa na eyesa pepepe ena etie meda se mrante ofase ena yatene nka no ye hwe ye sua emu ade ne ekoso nyina no ye sua emu ade na de wo medical bisa onua de nti a ese obi ama ne hopre no na edwabo bi atise yi no otimi ede ne ho behiem ese na wo kan fa yo me da se onse Akwasidae ekoso Manhyia kotokufie mu ayi nananom aman ne dodo na no soso atransise ya a mo soso edi ade na soso se de empanyifo ka no aboa bia bodo sade a osua preku hwe amamre ne amane pa gize Manhyia kotokufie sa wo so wuti ukrom na wo ya amamre ne amane na ha no o ma ha se a ada abesia no wa wuti hu se watum anka sanga enu nti no besua wa ha ana wo de akọ ukrom na wakọ akọkyerẹkyerẹ na de ma Asante ya Asante eye ya amamre ne amane a eno nso so efiri tete ebesi ne yekurekure mu a yenye emu enu nti no se hu se ewura tenase a na se wa ho keka no kosoro eye wani gye eye wo a enye obiara nya akwan no eba ha sei so bo ba bi ote no bibi kwa obenya nanko wa ha na nso so ebi ayade bi anase bibi Akwasidae bi ena amana ti akama ono wontimi ma ha etisa wo ahoden no nko ade a na ese obafia na abehwe na nanom edwumadie amamani amane to hwa anyema wa ni nyina ya amamre efa benchini ahodo efa entwene na nanom ntom ahodo eye ompaboa ni nyina ya amamre ene amane a efitete efi konfo ne yewura se to penso a yakura mu abesi ne a yenyemu se amamre ni nyina ya tugu a enu ti na se wutu kwa akọ amanone a na obi ani se Ghana de ni nyina no e ya Asante ni nyina se ba ye Ghana ha Asante nko a na ya amamre ni amane no
yenyi mi firim enkofa obi de meka ho ye kura mu a enti enye wanwa se dom na no a mu fra chichiri ade pinchen no omunyire pu ba to hwa afia aboma ye pa aha ye ma a obi a twene kon ahwe se obehunu dwom empo se obehunu se ye wura ena ti wei enti enye wanwa se edom no apu ba ze obi e behwe amamani amane na odi akoni nchi Mela se Nana de wo enso ena yate nenkano ehia pa se oye santini kwa dia nananom ehia se ya onye honfrim na obeba abesuamu ade na wabeje emu enhira na onsoso ode akobo wo bra enti enya senketwa enema etwagu ha no amamre ene amane kwa kama ese nananom ahema no so ato santene Nana Hema ho na ye hwe mrante ma ye nhwe ye hu se nananom so ato santene efri nana ama ye hu se nananom ahema o mato santene efri Asantehemaa ho a wonum eba de ye hu yi de na ekire yen santene no eba Yura hana aya sapepepe netie ane ohunu se ohunu se se ema eba no omo nyina ye nananom ahema na eba no emodwoafo na ohunu se omo eba no na nkotim so ene enkonson omo na edi animu a omo no eba no aha anti Nana mahima nkoa omo adi animu eba ni nyina ye nana mahima nkotim so enkonson omo na edi so a omo ba na modwoafo na Asantehemaa na modwoafo omo no so edi akira omo eba no yo wonum ediasa nana de wo ase enija ewo Nana Hema fie ho no enye enije ketwa okay yasanya ba yewra ha nananom ene adehye no ogoso a wochia fefe enya senketwa enti odru enimu ha na wabo wo mu ase oye bema no frantma na ososo wako ha ontama no na wachia yewra fefe sene amamre ene amanie enso etie no eno ene yehunu ewo yin TV so opimso radio opimso TV no sape ena ekoso okay enti yewra guso a ochia na de hye echia no na woni omo edi enkita ho fefe kama okay yasa ko na Asantehemaa ho wonum ato sante fefe na meka eniji a ekoso ewo ye Asantehemaa ni fie nana himfie nana de wo kama sa ni je no sonko ewo ho sa na o say ye efise efiri bra na Hema eko etu na kwantu tenten no ne ye hwe animu ase ye benya na sinemu ena yewura na da romanti yenya foforo ti foforo abade na ye nije enu tire ne wokọ na Hema fie ono ma otu se ono ma boma ahoho obia pese oba no be chia na Hema entu hwe santre ne bana mehu be mama nsen hene omunyina ho na omusom bisa hu adum hene so oni adumfo omu ne bo na Hema ho ban a omunyina santre ba no omunyina ho bi so ho enu ntino enye me nwanwa se fie wo no ma Hema enye me nwanwa kra se fie wo Hema fi se na Hema ba ye anije na ahye yakoma mu ma Asanteman nyina anije soronko na ahye yakoma mu ma to hwe modwoafo a omu na som ewo ho na Hema ho no omu nyina di santre ni mu a omu nyina eba hase enti ye hwe omedu hase a na ebehu de tue mankasanga enti ye wa twem Medasipi yegoso ayasommo Opimso TV Opimso Radio mindende kwa Benachira Martin Ado nana de wo ewa ha afei mrante ofase enso wa ha
na me nua Kwame ewo ni mfo nso aba enti enche bia meje mama no na wato aso no ne Nana de awo nom enso so ede dwumade no enkae nyina enso ede astro so sede amamre ere amane no enso etie no enti sesede meje mu ahye Nana eya Kwame ewo ni mfo kokoduru fo nsa na enkita ondie no wato aso na niaka mo nyina no ode som no enso wato aso Kwame akwaba me da se me nua Chamaten one Nana no mo e ka ho aya adwuma papa Nana na hima wadi kan aba na de etoso mienu ni ne ma ye etoso mienu Akwasidae edikan enie wo hwa mo nkasa ye edikan amoka ni nyina no a ya akwaba sam ni trinkwasam animu ede ne me enne Akwasidae eye soronko kra Minianim for the Atiane say, the ma a yes room cookra, a say, Nahima quant to Tintia or Koya, and our son Bano, Nibano by an Asabishia Akwasidae, and no money yet that's room cookra, and Nunti Sawoha, a whole war and Nintini, Enina Abefia, a Pamun penny for, oh, Enna, Nana be so sorry, Yanocrano, almost so the kind swim, almost we and almost more eba na ekere se bibia esombo aye ni monyam apie ewo kotokoman enu nti na ewo se enne no nananom nyina ba na omudi tirinkwa eba enti na enne wo hu se enne Akwasidae no eno na ama aye soronkokora se yeyi na ahema na ahema kwantu tintin a okoye na ahema kwantu tintin a okoye na oba aye no aba bepie Akwasidae pepepe eno na ema eye adia aye soronkokora Nana de awuo de ekosui Nana no mo afade ebre yewura bre pepepe ode atena se na ahema de ede be ne sese yesua firi mu yeya se biobru yesua amamre ne amane de be ne sese yesua firi ne Akwasidae mu titiru Nana no mo afade Nana no afade nyina no ane ye hwe ne hase no eda ya mamre ne amane adi afade ni nyina kire ampa asante empokura no so bi kura be pia na se bi kura na onim se ebia ha ye menhia kotokofia afade na kase be bia kire no mehwe afade de wo de asante fo na ehia bibie no atia kam eti se nyina nim se na ya Akwasidae na ye mfa tuntum bi maha na ye mfa kokko bi maha no empo no kura se bo se na no bi afra entuma tuntum minim kura ma hu se ba fo twafo hene aye otumfo twafo hene otumfo twama ofra tuntum se achamfo nso ba aye akwamu hene so ba onso be otimi fra na Asantehemaa nkonso hene na achia ye wura wie sisi an sa so na hu se aye ba fo bantama hene ba ono so tuntum omu nyina no hu se asante kwan fa so ehihia asante no aye obeka se aye military ayi settings so aye asrafo kwan fa so di omudwa no sa pepepe enunti sa na ma me bo mudin aye ba fo twafo hene aye ba fo bantama hene aye achamfo omu nyina se ehwe a na so mu ya asrafo a aye ba fo da de so aba omu nyina aye asrafo enunti na empempi no se ewura wo ni fie na sa ahoho ba aye hu mu ho no so won say Ghana ha aye asrafo no enye da bia ne hu mu abonten kise eduru de edene ne hu mu enunti no ewura wo ni fie a hu ejase ene eye chidom so hu eye ne manom no mu na ewo ne nchen ewo fie ne mu no eye kontri na kwamu de omu no eye asrafo a tambia no du de a ne to ezafro mu eti na hu se we mai tuntum a na ye omu dwumadi a omu tambia no mabo omu ho se omu ye krado se BBC se kikim nya fina ka se mikofi aba wa ye krado a ono otu atena woko menua de awuo me da se papa emrante wo fa ase obi beka se die nti ana eduru Akwasidae a omanfo de anigye akomapa ahosepe etutu mrika ba manhyia kotokofie se wo mo ba besom eye die nti amfa so bei ene wo so huhumu ene honam mu menua me da se se na wuti a menua Chamaten busa me kirem asante ye nyina yeti aya de a ehye sikadwamu ena eye sunsum mu ena ye bojamu ene honam
ɛno nti sɛ eduru sɛ Akwasidae na Ukude si a ɛnyɛ wo na wobɛka sɛ wo ba wo na emum sunsum no de nananom yɛto hɔ emfie ahanan akyi no ɛno ɛna ɛno na ɛpam ka kyerɛ wo sɛ ka ho bɛsen kɔ ɛbra so sɛ deɛ wo nananom yɛɛ no wokɔ na wokɔkɔtoa so ɛno nti sɛ ohuni ne saa ɛnya deɛ sɛ ɛnwanwa nananom ayɛ ɛde ato hɔ dada ɛyɛ mfie wɔ ahanan ahanan akyire nti na wohuni sɛ ɛba saa na wobia ɛho pere no me no ka sɛ me bakura no na programs manager or him anymore and I'm me home for me, Nanso Sono, Equan Biaso, and was semi bar, me da and na, naturally says soon Sumuno, and the catcher was a cow, the same cock, Nako to the one anonum, so who is and one and so a young and young one, San say soon Sumu, dear, the soon Sumun and the catcher said, Cotua one anonum, soon Sapa penalty. Yahoo, Nanaba Kwa, Waba, Afanadano Konwa would do a dombianim, and I'm a hunu mamin saying. Also can who be sa a domino ye him for Adama. Medase, me pato, so who is our domino and Anaheman in Kutim son and conson. Na the Etienne say a frana na wokana semono. A frana ya bosom penny, and no ena or him penny boya or the two honum edema a year or ne. Mammy ba on Maya Echia and Ahima Modua 4. Wamo na echia wo hwa obi a de ade akata ne tiri so e beketo agas wo twa dancing kran na womo entuma no wafra ne sini na wo de ade abomu eno ekire se so womo fa de no edanso na nanom wafra tutu agu so na moduafo yi ede ntuma na bo wo mu de ade abom ekire sei kwa me wada roma de tie nyina ye se sebe omo ya asomfo omo ntimene omo nananom enyepe entina ma menkyere wade bi wa ha kwa me ye yesua de on se obia duru na hema ni mu a wode ne ntoma kofom obia duru eye krobi asante kotoko hene ni mu wode ne ntoma kofom de tie ne se asante agboa no ho dada ebia na bibi hye wo motoam sebe sekan bi ana akodi ewuo bi hye wo motoam a wo pese bia wode beye bibia ensem fata entina asante ni mudie mu no o ba na watutu agoso a ebia ba bia hye wo bu mu no nya de ese ebi hu no eno ntina na nanam aka to se mo obati nkofom eti se o mantoma no so na kofom pe ne ehunu se bibi na hye wo na de be de ewu pe na asante ayero eno ntina wo hunu se abere bia no eye asante ya srafo no o mo ye tuntum me kire eye jasefo no o mo ye tuntum tena ho na ba wo se o mo niema o de kwa akon nyina na egu won ho e kire se ntuma tuntum na fura no no e kire se wo a wonnim na obeba na ba ye ho se wo obema no asante ba mu hu se wo ye bema se ho ye bema sum aduru ene ne ntuma tuntum no a eya na ye hu se nananum jasefo efra de betena se no so ho no eti se obisa eye modwoafo ne de no a sabie buru sabie so wo ntime ne nananum de anyepe enti wo se wo de si wo mu na ohunu se ampa na ahema ne modwoafo wo mu na esom na sede etie no na afana no ana ubisa na me kire no eno eye bosompra pani wo he pani na boy wo de to ye one na de hye na Asanteman se otenasia so obeka ya ebra na ahema tu akwantu tenten no na eye Nana Kenyas na Kenyas hema ene kokofu duru se ohene tenasia na se dwabo bia obonu se de bosompra no esoma de okuta no na okofie ne wakoba amane oba na eye nana mamensen he na ono susu di animu na bakwasam so kire se mamensen he ne ono ankasa ne hema esoso ne Asantehema a ye mo hema bia nka no ye mo hema ama no nemom se Asantehema eba na sabi otukwan no wosan ba bana waba no kire se afe na pema mamensen he ono susu enya ne hema na ho susu de san ida se papa Bemena wakasa chire mu amanasi ase ye ma nananom ene omanfo ne yetiefo nyina tem se na Asantehema se biebru ne maya etoso mienu na Akwasidae edikan enie nananom adaro mebru enchianu gusua na afia prehene na afia prehene ena edaso no onu ne fra kente ya sika uwo mu no ena nanom afade ne nyina ye mbigi afade
ɛyɛ nigye afade nti na wo se bi mu fra fitfo fufu toma na ebi mu so de ɛyɛ sika sɛdeɛ na de awuo ɛne mrantia wɔfa ase ɛka yɛ no menhia kotokofie aha ɛdɛ aha ɛyɛ nigye nkwankwan kofisɛ yɛwura krɔbea sante kɔtɔkɔhene otumfo setu ababio wapagya sante akyerɛ wia ama yamamrɛ ne yamane sɛdeɛ wɔno a ne kɔmfopani hyehyɛ yɛ no wahyɛ mu kena ama na yɛ fɛ yɛwura ka sɛ wɔnyi bi mfiri ma ɔfa bi nka ho nti ɛnɛ amamrɛ no asipi asita papaapa mmeranteɛ wɔfa ase nneɛma a yɛreka ɛnɛ ɛyɛ nsanna hɔ ɛda kɛseɛ papaapa ɛdeɛ na wobɛsa aka deɛ yɛaka afa ho nya yɛhu sɛ yɛwura sɛbe ne nsa ɛda bodua bi so ɛno nso kyerɛ sɛ nimfoɔ wadaroma mame nka asɛm bi wɔ ha sɛbi yɛburu sɛbi ɔsɔn kɔtɔkɔhene ne ho nneɛma yɛ nkyerɛ mu pii ɔyɛ sunsum sabre otumfoɔ akyea me ama ɔmu so mahu sɛ otumfoɔ kyea me baafoɔ sɛ kwa me kantankranchi wasɔre na atwafoɔ hene otumfoɔ twafoɔ hene na mu ɛna sɛbe wɔba a wɔbɛma ne mu ase akyerɛ yɛwura no nana de awuo yɛhu sɛ nananom bi wɔ hɔ a nana nyina sina sɛ hene ɛnso ɛna abɔ ne mu ase akyerɛ nananom no nyɛ ɔmu nyinaa na ɛkyea yɛwura nsɛm obi a oduwa na abɔ ne mu ase obi wɔ nso ana wabɛkyea yɛwura nsɛm ɛyɛ deɛ ntia yɛwura transia so wohwɛ a wɔn mba nyinaa no bie ne hɔ a wonya kwan akɔkyea ne nsɛm kyɛ sɛ nka akɔmfoɔ na akyia yi wɔn di kan ne yɛ ɛyɛ twafoɔ wɔn nyinaa no wɔn fɛku tire ne ɛyɛ akyamfoɔ wɔka wɔn nyinaa bom a akyamfoɔ asafo bɔ akyea dwuma bɔ su akɔmu ne mu a yɛwɔ twafoɔ wɔ mu twafoɔ a wɔn fɛku tire no ne baafo twafoɔ hene wokɔ ɛhɔ nso abɛsɛ nya suadufoɔ hɔ a ɛyɛ suadu hene ɔno nso na da wɔn ano wɔ hɔnom afei nso so wobɛhu adumfoɔ so asomfo ɛyɛ adum hene ɛda wɔn ano woka wɔn nyinaa bɔ mu a ɛna ɛyɛ akwamu no a wɔn nyinaa fɛkutire ɛne akyamfoɔ asafo boakye ɛyɛ asafo hene etika fɛkutire no wɔ a ɔno nko ara bɛkɔ akɔkyea ɛyɛ yɛwura nsɛm na wɔn aka ne nyinaa no akɔbɔ wɔn mu ase saa nso na akɔ kontire wɔn nso so a ɛyɛ baafoɔ bantama hene ɔno ne fɛkutire baafoɔ wusu amankwa atia a ɔtɔ so nsia saa pɛpɛɛpɛ ɔno bɛkɔ akɔkyea yɛwura nsɛm na wɔn aka ne nyinaa no akɔbɔ wɔn mu ase ti fɛkutire foɔ no ana afei nso aman hene nso so wɔ ha aman hene ne nyinaa bɛkɔ akɔkyea yɛwura nsɛm wɔn de wɔn mu ase wɔn nyinaa akɔkyea yɛwura nsɛm saa ne yɛahyɛ adeɛ n'atoɔ kakra saa ebesi nnɛ mmerante wɔfa ase kyerɛ wɔ mu ma me ɛdeɛ nti na sɛbe yɛwura tena ase a nananom ɛba na ɛsɛ sɛ ɔkyea no ɛno no ɛkyerɛ sɛ ɛdeɛ bɛɛ ne wɔm medase nimfoɔ ɔnsɛ krɔbea asante kɔtɔkɔhene ɛberɛ a ɔne ne nua nsɛm na wɔnkyea ne nsɛm san sɛ wɔn no deɛ wɔkɔwie sɛ ɔno no yɛ akɔmfopani te sɛ ɛyɛ kɔmfo anɔkye a wɔba yi sɛ bieburu wɔbɛduru ɔhene anim a ɔno ɛwɔ deɛ ɔyɛ ɔma ne padua so no apagya na wɔde akyerɛ na ɔma ne padua so na wɔde akyerɛ ɛna ɛyɛ ɛkyɛm wura ɛyɛ ɛkyɛm hene ɔno nso so ɔduru ɛyɛ yɛwura anim a sɛ bieburu sɛ biɔsɔn ɔno koraa deɛ ne ntoma no sɛbe ɛmfa ɛnkɔ fam ha wɔkɔɔ yɛwura anim na ɔno nso de nsa akɔto nsayam na wama ne ntoma no mu so na wɔde kɔ no ɔno nso so akɔkyea yɛwura nti saa pɛpɛ nana nkwanta kɛse hene ɛna wɔbɔ ne mu ase akyea yɛwura sesia no na kyerɛ sɛ yɛwura ɔno na Asanteman nyinaa yɛ ne dea adɛɛ no nso adɛɛ no yɛ ne dea enti wokɔ obi fie nso a wokyea no na wama wo kwan wama wo baabi atena na wasrɛ wabusa wo kwan so na wasrɛ nyame pa ama wo anaasɛ amane a ɔno ɔno wadi ɔnsɛ me nua nimfoɔ yi deɛ teɛ ne sɛ ɛnnɛ yɛn a yɛwɔ fie ha nyinaa yɛayɛ nhyira wo ɔho ɛsom no a yɛa ne yɛbɛsom no sɛ wonya akwanya na kɔtɔkɔhene w'ani kɔsua sɛ ɛkura hu no a ɛyɛ nhyira ɛna ansa na nananom mmara mɛtena ase no ɔkɔ nkonnwadan mu a sɛ ɔbɔdua ma me
Opemiso 104.7 Manhyia Kotokofie Obia wakon ofa so som yewura ewo ha enu ntina henkwa ba konso sebiebru ono so ne de atwamu ewo akire no yewura krobia Asante Kotoko hene Yada munyina se emamo akwa baba Manhyia Kotokofie na hema Akwasidae ya sebiebru edi kan ewo ne ma ye toso mienu Asante amamre ne yaman ye kwan so na hema wadi kan aba no woko ene wasa babiu nti Akwasidae wedi oba ye kra sebiebru bo so memai ena wahia Akwasidae edi ne wom ema na hema ne na Asanteman se waba wokro na wabehia Akwasidae oba na wotwe mienu mu ani na sebiebru wabehia Akwasidae nimfo no na kire Asanteman ya ye eno na kire Asante ne kese ya ye eno na kire sa Asante wa abakwasem sa pepepe nete ena esan ye animonyam hye ena eyeyedie eyempeja eyenkoso sanse se yewura Akwasidae mu a Akwasidae ne ye dapon na kese ede ma Asante eye dapon na kese pa ede ma Asante ena ekire se Sante yetire ayeye Asante ti entina de Asante be ye bia ayeye no se wonya kopie Akwasidae enne Akwasidae se ye wo obi enna oye oba ye frɛ na Akwasidae ana oye be oba nso so a ye be frɛ na Akwasidae ewo ho enu nti wo ye wo sa bere ni mu no so no wo be ye nhira be ye wo kra so no kokora so ho no nti se na wo hunu se na ahema ko ye oba ye no enne abapia Akwasidae eye dapon da so nko a sebiebru sebieso sebia sidakura ache ene nei ene bi nso asansi ti se ne wo hunu se ahoho ewo ha eni ntini wa ha nananom atena se nananom nyina atwa ntoma kama de asi wombo na okasa efa Asante ho a ekasa fa Asante ho a na kyerɛ sɛ wo hunu se ampasa bibia awie pɛ meda se emrante ofa se sabre yewura otumfo acheame ena duru won so awokochia yewura no na kyerɛ sɛ wochia wie dia na afei na asetena nem sebiebru woni a aba ahoho no ene aban mu mpanimfo ne aban akrachefo woni efiri chirichiri ene benye womo nso acheame bema kwan ama wabechia nana de ewo na so de bibi ka ho do ochia twa to sesi ano echemhene tiehwe ya na beti onde wa kohantoma ne mpabo nso wani wasaji fogu na gwaso klasa tinadwe trasinge wasaji fogu na gwaso klasa tinadwe trasinge kotokwa ine trase krobia ine trasinge kotokwa ine trase krobia ine trasinge me ma krobia irifia ngoma ne kotokunge me ma krobia irifia ngoma ne kotokunge Asante chantlo chumo champon frunge Asante chantlo chumo champon frunge Asante sesebo Asante siesiebo sumantiti Obia santina je trasinge Obia santina je trasinge Sechiche mi modi ni awisio O sechiche mi modi ni awisio Wai nebenya sejuso supani ni akaba kwa sika poba no Wai nebenya sejuso supani ni akaba kwa sika poba no Obinya sebia nkobe Obinya sebia nkobe Manu tedi feba demle fe trasinge Manu tedi feba demle fe trasinge Chewani ntofi moje numge Chewani tofu moje numge Oda fruda die chmo champon funge Oda fruda die chmo champon funge O so ni kroyo sumendite O so ni kroyo sumendite Jakwa jale na dia se dinge Jakwa jale na dia se dinge Kusibio kumblo chmo champon funge Kusiblo kumblo chmo champon funge Jakwa frise frampo demni ferisi Jakwa frise frampo demni ferisi Se tutu mi modi nyo visio Se tutu mi modi nyo visio Wai nebenya se kantin chebo achi dan kwane se wampim sika poba no Wai nebenya se kantin chebo achi dan kwane se wampim sika poba no Obinya se bianko baby Obinya se bianko baby Bragwa bakana ne frampo demni ferisi Bragwa bakana ne frampo demni ferisi Me ma dabindo da kwa yadungen Me ma dabindo da kwa yadungen Ya dona ne dia kubo jojo ta to chmo champon funge Ya dona ne dia kubo jojo ta to chmo champon funge O to sika sama na jija
jakunge. O to sika sama na du jakunge. Jakwe baba ko nyom flower. E jakwe baba ko jom fro. Hina free from po dem ni fa o. Hina free from po dem ni fa o. Pokwa mi modi ni awisi o. O pokwa mi modi ni awisi o. Wan ne benya se jachi opoku pan ni e cheri kwa ba no. Wan ne benya se jachi opoku pan ni e cheri kwa ba no. Obi nya se bia nko be. Obi nya se bia nko be. Asine jambi bi oyi chmo champon funge. Asine jambi bo ni chmo champon funge. Oyi ma cheri kwa bo sumandite. Oyi ma cheri kwa bo sumandite. Obi antina kwasi pe funge. Obi antina kwasi pe funge. Etoju ma chamfo chmo champon funge. Etoju ma chamfo chmo champon funge. Obi akasi blin polibo sumandite. Obi akasi blin polibo sumandite. Obi anadwe trasinge. Obi anadwe trasinge. Owusu achambe damle fe trasinge. Owusu achambe damle fe trasinge. Dambe fiafu oso ni tinbo chmo champon funge. Dambe fiafu oso ni tinbo chmo champon funge. Onu fu fore man kwap mo safora man kwap nge. Onu fu fore man kwap mo safora man kwap nge. Osafo di sechamo kwa jeba chmo champon funge. Osafo ku sechamo kuma jeba chmo champon funge. Osafo boso obo sumandite. Osafo boso obo sumandite. Osafo na dwe trasinge. Osafo na dwe trasinge. Ewrade okwa ni pebie ko de fata lofo sentre fata hibinge. Ewrade okwa ni pebie ko de fata brofo sentre fata hibinge. Okubeda to plebe chmo champon funge. Okubeda to plebe chmo champon funge. Okura tete blin polibo sumandite. Okura tete blin polibo sumandite. Okuka kana dwe trasinge. Okuka kana dwe trasinge. Washe frampo demni fao. Washe frampo demni fao. Babla di fodi ma janko tete janko na bunge. Babla di fodi ma janko tete janko na bunge. O fo superman e bona bunge. O fo superman e bona bunge. Ogbakwa ni to bo fa fribinge. Ogbakwa ni to bo fa fribinge. Ochi ko tene go si frimpon nge. Ochi ko tene go si frimpon nge. Awrade achimfofo biti ajojo bi asakabetunge. Awrade achimfofo biti ajojo bi asakabetunge. Awrade panya ni go fo fa sana so ko chmo champon funge. Elo fo fa sana so ko chmo champon funge. O to sika sama na jija kunge. O to sika sama na jija kunge. Jakwe bo ban ko nyum fro. Jakwe bo ban ko jum fro. Saji fe frampo demni fao. Saji fe frampo demni fao. O re du pani minchima bia mo fo pampa ya dom konfu bia ni sheri praba no. O re du pani minchima bia mo fo pampa ya dom konfu bia sheri praba no. Obin pobi di beri antasa funge. Obin pobi di beri antasa funge. Oni pa bia ko okufa da sadada dam pochmo champon funge. Oni pa bia ko da sadada pochmo champon funge. Ya ba wi asafune bia. Ya ba wi asafune bia. Amma chama na dem ne fe trasinge. Amma chama na dem ne fe trasinge. Oti kankan chanka gboti fo ye yinkuma. Pamla fo mo imedu kontrompa. Chuma cha bo bin kwa pon feche chibo oze. Oti kankan chanka gboti fo ye yinkuma. Pamla fo imedu kontrompa. Chuma cha bia kwa feche chibo oze. Ah brefu ja cha kumani kese bia kunge. Wa brefu ja cha kumani kese bia kunge. Ota bro nya bia su nitro sumandite. Ota bro nya bia su nitro sumandite. Ah brefu ja cha kuma suma prampane. Wa brefu ja cha kuma suma prampane. Ah musuma dansani ewisien. Ah musuma dansani ewisien. Chama chamfo chmo champon funge. Ye chama chamfo chmo champon funge. A different posi kana no sumandite. A different posi kana no sumandite. Ore kumpreni ngre. Ore kumpreni ngre. Eje baju don bo chmo champon funge. Eje baju don bo chmo champon funge. Ye peni ko sa santi chiremo sumandite. Ye peni ko sa santi chiremo sumandite. Otonfo na eche kwa funge. Otonfo na eche kwa funge. Ere jane de boni kunu chmo champon funge. Ere jane de boni kunu chmo champon funge. Uso butu akanimbo sumandite. Uso butu akanimbo sumandite. Akubije so jambi binge. Akubide biase nya bibinge. Ba mi an ko fo po wi abatafu ye bo binge. Ba mi an ko fo po na wi abatafu ye bo binge. Osabi kwa ne tie ye sika batafu ye bo binge. Osabi kwa ne tie sika batafu ye bo binge. Osabi abo prima kuma suna kwa ko chmo champon funge. Osabi abo prima kuma suna kwa ko chmo champon funge. Obi ebo mengo kwa wana mre na no sumandite. Obi ebo mengo kwa meni abre na no sumandite. Adanse bla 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 chmo champon funge. Adanse bla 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 chmo
champon fungen. Kotoko pablo kwa fobida banko nyom flower. Kotoko pablo kwa fobida banko jom flower. Saji fe frampo demli fa o. Saji fe frampo demli fa o. Okromi neja. Okromi neja. Ejo zabi oni chimo champon fungen. Ejo zabi oni chimo champon fungen. O jabi sem na dija kungen. O jabi sem na dija kungen. Blanchi pani sibo si akwa mo akwa je mambo fremani na nose medite wisia. Blanchi pani sibo si akwa mo akwa je mambo frem na nose medite wisia. Akwa de akasi se beto ni mo chumo champon fungen. Akwa de akasi beto ni mo chumo champon fungen. O fremani akasi eri na nose medite. O fremani akasi eri na nose medite. O jabi akasi na nose medite wisia. O jabi akasi na nose medite wisia. Aso kwa. O se tu tese ajumne flower. O se tu tese ajumne flower. On kasa chebo mofo. On kasa chebo mofo. O pata ko chire kwaje kwa bonebo. O pata ko chi kwaje kwa bonebo. Efan ko dia brani bonise. Efan ko dia brani monose. O saji fogu nyagwa singe. O saji fogu nyagwa singe. O krasa tinaje tinasinge. O krasa tinaje tinasinge. Wo kubedia to ba gbe fagu nyagwa sa jumla chemera. Sumbi okumbo makodewa okuma se bele mena okudo gasi ya nwanwa o se tunkum na ozu mafo okuma tenti mansa okuma tabi ozu mafo okuma takuni frenia okabu foma penini mo fredie obli mi okuzu nkuno no beso be nya no siri munya no huri munya okum kire kum kra kum kroko ene kraka ene wa fasi ya pipim okumbwe ni mankata okumbwe tintin ko okumbwe tsa nwe jijamfi okumbwe tjumo te fun ase okumbwe makusi okumse hwebinu fidie otobiri kwambo noche ene fidare mo fono oti buwe mi se denrume amso se to film ye mi so mi to na se to na fitino wama gbogbo to se ma mo si edi o o me de fiada edi fo fie antu de jira mo akwata ame du ko se de aba mo du ko se de aba mu se ni o me ne be de bo ni bo mrane gbogbo nya e ko kun aye nkonya eni o se tutu so wa be me se so a oni bi se nkra wo okum ja ma di nkra ko je be mpa sa se na wi di be me ntuma pam de fra okum ja ko de bra fo entimi jakali o se na ma no de ma ko bon fe yase okum sa fo kun kwa fo okum mu do ama do fo asa kun kwa je re ma kwa anwaju waju tu emetu agun fale wa fra to patata ma bo kontrol fiance we se kwa de utiri mo tiri sei le woni ma edani engen woni bebe tabodi o chubo chapon fingen woni bebe kumi abodi edwan wa o no ejenyane ejanti sa ngam na esi osiboe so bofra pa o se tu bedi akunta hera edi twa mantamfia o se mesi sa ngam na esi eje uchesu yesu otu omo na sasa tu dim na oba wonua edimbo adembo adankawe abo afero kwa penten o se tu yetu ampenti so a wutim okupedi yetu ahima wutim anopa tutututu no anka dujwan amofra ni mpanyini kwase yetu nie ene wo se tu da se ebufu mpa no otim franfo awurade franfo akiri bi ni akada kojo wo se tu odi afrafa ni beko manto kana watu afrafa bankete jam na wi abrita maru ba ku me ko ta fadingen o se tu na ganya tv ultimo champon fingen o se tu na ganya tv unwa o ene ko ku benat wanu Pabasako kanu oka o se tutu aka kon
But my for better by this one, come from. O se tutu okumo so ko naja atunu nyina tase wa ma pa no o se ani nkra o papa se mi entuna jan na dadi nkrezo wante wa ko ame de katamanto asi so a wa ko ame de twali atabi so a ka frafra achechira kwa wo chire ma chire ankama so chire ankama wa chire bu ma kontomri wa chire fojo ani ntale Watra hamu. Opim so was here to wasemi and kwasew. And wasemi and kwasan. Ware cheche for and wabra for come frafla. Wano. Amasu nyanyanie. Woni wakojira hin se tutu manso a. Ubanya nyanio. Akuroma so funa woni ne twemanso a wo fon. Na wutiri wo sapa. Opusu aduma kwa ya ton kwanta ye bisawo. Owinti praku a woti abunu ti akoko. O proposi prempa ubu adu ponkom o setu ubu anyini kom edan o papa mi osi abunu koso ade eye to apaso wabo mu akwakuo ame de dinkra ahya ngomam akoya tempoani wama owusu ahyehya musuo wama frempon ampon awuasie no wama onipa babeni chechirefi afa ne katego asa age aburo nkurankura kam frafra wase tu bambam kwao wasire kwao Yes, I'm going to assume. Aba sansom ya ka assume. Osubidie. Wa kan tankraji bo afọ twabia to hemani anim. Opuso do ase yawo. Aba ne sia pamu. Wotu akataba brofa samadi kumasam. Wose atufo na kwa meka na mkodre. Ka fra. Obrajani ai. Wose atu ya pimia yawo. Ya wa wonno. Esia na bejo ya pimu asa wo. Asia du kata wi de wadi asempa ni ekyiri wo. Wose to nkyina che. Wa to nkyina che me de mekwa do wase. Yesa wu. Yesa wunti. Yesa nyoya. Enya na nsi aji. Wo jamina kata tibri ko hodi na ben. Wose to hodi na ben. Hodi na bia dai. Pampa mi yesi ebura ko sia dia ye. Anyway, Monsi wose tu nyami o. No se tu anyami ami nyadu ayimu. Nkutu afe mumu angoma eyemu. Waru akuji ade o se tutu a wode o. O se tu wode a wonsira ade o. Na akuji ade. Ukuji tuyo. Kisikan, yaba, yukro, yidom, na chise Asanteman. O se tu o bibiti ya kan. Ya mo cha nso nsa hu mopo nsa nso nyimusuo nkokoko ade a tourist kan de ko o se to ya sa de o wo ya sa pam de nsafo o mo su je gugu su tumba pam nika o fe yase o se tu wo an mentim jakari nso ne yire ya ni nkra o se tu odin okofo obamamu Tumbo chame
Akwasidae Ashanti Regional Minister on the Regional Security Council. I'm a Adra, as a motive for other touching. For chairman, it was a two for Nana Yaa Akyaa II. So I don't know what I care. Now they are two for any. Naya da two for us. Say, never be here, Asanteman high. You need to be na two for a diamond. And I'm sure now you and says, so we are problem. For us, you could see a rare regional hospital. Hospital need be a dear about commercial. Now, say, who send by the ma two for Namoso. A year, wow, Nana could joke. Ogusu awo ye ho adwuma denden a ekwae no bosome ye di anim ye no obewie awie problem ne se wu ade ne nyina na timi aboa na bie kwae na yetimi akwa hospital no ede ama owia wo free ho amfidie ne yese won fa nkosi bosomtwe kwae ne so na otumfo nyankopon ya adom a bosomtwe kwae no a ene so akamu no ontimi enyi emfa free ho otumfo be sada wase edweso onwe kwaso esie nimpon ede kobe kwai tintin da ho a anka obese avoid city ne trafficker ka bitima use dia kono eno so ne ho nsem ababeduru anim amna ye bibia ho eye last week Monday president a share eye road minister wa wona eye owura Kwame Agoja ama wama oba Kofijo akọ a wono so wa share eho dwumadie no ase otumfo eye ejura enne mpatemo eho so nankopon adaroma contractor astati eho adwuma na oye ho adazini mpatemo so fomena ne dumpa ase nankopon chade eye MGB ahye ho so adwuma ase eye wa unia ketwa president o ma ye because so am interchange no eho titiri nti anobese wo ba audition nsan watimi aye free ho to why ne say afiwe na no eye post office macro abusunya kruwa flyovers mi nsan na wo ho ni nyina wa sha contractor ne se wonwie na fia said de be ya wo ba no call inspectioner na enko de se mfuturo no nko ana wo kwakohwe na ya de a ebeboa ama Asanteman akonanim otumfo hiu konfa no chi da wakoma so na mse na dwumadie bi da ha de hye yensa se ye ma cat lab eye cardio center embraho and so nankopon president so na mahama keso amoma shaase o musika cardio center no enti eno so wa wona na obo bia ba ha ye kohwe ye ne contractor ne tina se wa hye ye se afiwe ya cat lab no bewie wo konfa no chi e de ama se de be beboa wona nanom a ewo Asanteman ha the total eye de bia ko graduation of KNUST a o ka ho asem eye KNUST Medical Center ana konsafo ana eye ediama ye miame wo fakofo penso no mso mo shaase e ka na wo ho nebro 400 million na me adoma do wa no tum no president ama get fund administrator ama konsa 400 million a na me no ka say contractor wo ho a oye eye KNUST Medical Center no ase minim se nananom ne panifo atwahye obi abesen ko tie ni kurom kwai ehonsem president decide say Antoa and then Mahusi will be a candidate. President I say district bia under big push no. Yema district bia 10 kilometers of road. Our district bia patemo no. O yesu so a who say big push no. I say ura kura kesi no my district capital no. Enti nkrase ba bia aduane free ba no. Wa hye BBC friend no eye farm routes. I be kakoko roads no ho na aboa said e be ya ye nkro nketo no so ebetimi anya
ɛho emfaso die twatro ɛyɛ dwumadi a wode hye onana KMA ɛyɛ zuba nsa sɛ wonye na mu odi mom nim sɛ otumfuo bi ba wanim tunakopon chaade obana dwumadi a ɛwɔ ne so ntino watimi ayɛ a ɛne gyae ka dwuma a ɔmoba bɛyɛ from Ahodjo roundabout all the way to Santasi roundabout no watimi a clear right of way ni nyina emrofo no eba no mabɛhya ase ɛde amaye de abide ne nsakan ye free the ark eba Ahodjo roundabout no na Bishop ono su guso a wahye yɛ sɛ afiwe no obewie de amaye na de free bekwai roundabout ɛde kɔ Santasi roundabout no ɔyɛ one side na wie na yɛ traffic ne de kɔ one side no asaba the other side na ben parks and gardens no na so ba beye e de amaye ndo tumfo em say me ma update ne Asanteman update ache dwumadi e koso Asanteman tem ha eye wa na president ebra wo bo Asanteman tem ho no eno emutofabo ana me de amawi otumfo na no mo a eba ya ne ye be mo de tochi wa na Andy Okra one ye CEO for Tree Crop Found Development Authority. Wa na Zuba. Ye fana ken Zuba ba ibedru anim dia wa honorable Zuba. Honorable Zuba kiya me mayor. Lawyer Owusu Amuako eye me Krachipenia one ye regional coordinating director. Amoka Mel eye Asokwa MCE. Ana eye commander Osei Akutu. Ana ye regional police commander for Asante proper Colonel Adum Ata ona eye GOC sia na mu ene oyi ne ma yeseye mfa no emra DCFO Peter Tete ona ye regional fire commander ana eye commander Fred Amankwa ana ye immigrations commander e Ashanti region Mr. Osekufo CCTV cameras e wo kroni mu nyina no ona ehweso edema ye nti obi ye bone na ye pede wo ye bone na ona bo ye ma ye hu nipa wo ye sa DDP Hana Hilda ona be see regional prisons commander anan ewo adehimo wa ona na Professor Brina a ona ye board chair for KTU ono so ka ho ana ene otumfo ye be ma ade tochi otumfo ye ba ya manisa ye kran nsem snap adaka baako whiskey adaka baako brandy adaka baako champagne adaka baako Asantehemaa schnapps adaka baako otumfo buamu ade Asantehemaa buamu ade achame buamu ade akrachefo buamu ade ehenkwa buamu ade otumfo kwadwonfo ebuamu ade enchem ne ntahara buamu ade otumfo chiniyefo ebuamu ade otumfo abrafo buamu ade adum abrafo buamu ade photographers buamu ade videographers buamu ade otumfo security buamu ade otumfo fonton from buamu ade otumfo drivers buamu ade ana dwampa otua bia otumfo achiame so otumfo na number ya na ene de babema otumfo ade tochi ene no medasi the Sobru said Asanteman commissioner on na pan funyina so no sere no say wadom ebru oto homa on site homa ban na dwumadi a sebe edo akoma so say ye na Asanteman mu hanom no ne nyina na ono to fa say wadom ebru ne nyina wani di akiri enti no so bafita say a say omo ye dwumadi rebi eno abobo ne nyina so say wadom ebru afi say dwumadi a eso mo ye ansana fi eye se we hospital titu edo akoma so ye papa ekwan no ekwan na wo pese eye firi ho ile kwa bi hospital no ya ma ye se mo fita se a bosume wie ye to bosume akona wie de na ye wie a se bo aro bebru wo wa amane na hospital na bi ma ye nya comfortable fo ni bi agogu ho na se be odwumadi no so etimanya enkoso efiri ho so a ye wo firi ho ko se be pramso eko asu ho nsu nyina so buyi ho no ma no kufti dwumadi na se do be ho no ma do bebru obi kuma se fe no to befra eno ho na o ma chiche oni nyina mu ebi ne so ame se mo ye mo to ye no o mo so mu nyai o mo ye adwuma no ebi se be e aban adwuma nto mo so fita se a se be o ma panyin se o be so be ba no na se adwumadi no mo ye akodu ba bi a
se be oba be na nyifutum no oba be fa na ne so se be no dwumadi no so ada ne nyina didi a kire no ne nyina wada me bu na no so se oto ma wo se be ya Asanteman dwumadi be jibi ma yekoso ene no ba so no ba be dia de one ne panyimfo nyina aba se mo ade toche on ba ya se be dwapa o twadua sharp pentunsia whiskey pentunsia ena champagne pentunsia brandy pentunsia naima sharp pentunsia obuomade na Asanteman obuomade tuvo chame obuomade akrachi fo obuomade ohenko obuomade wabrafo obuomade adumina brafo obuomade photographers obuomade video man obuomade odaba fo obuomade security ana kwadwum echemne ntahra adome bru ana ochiye chetu fo obuomade ana fonton fo obuomade ready do ba na che da wa da me bru say the regional minister of Baya so what's in bru to for the Nananom Mumia regional minister when in important for you. Nananom Mumia pray on the way. Young pray on the way. Young regional minister when in pray. Akwasidae ya ba nya be mano ade tochi na yakana ho
ɛne ne nyinaa di adeɛ no na yɛba no owura afoko a wɔyɛ npp foɔ mpanimfoɔ no baako saa mmere yi ɔpɛ national chairman deɛ ɔtɔ no so no otumfoɔ wase mehokani ɔno nso ka ho onimonyamfoɔ adanimo mmere bi a atwa mu no na ɔyɛ mmarahyɛbadwani ma adehyɛ a ɛwɔ mampɔn ɛna owura Eugene Boakye ɔno nso na ɔyɛ mmarahyɛbadwani ma adehyɛ a ɛwɔ Subin deɛ ɔtɔ so no mmere bi a atwa mu na osi ɔmampanin anan ɛwɔ Upper West region deɛ ɔka ho fufuo panin baako a ɔwɔ China ɛna me nua ayɛ boafo ɔno nso sɛntwerɛmu panin baako no ɔtumfoɔ sɛ ɛbaeɛ a mekura me nsɛm snap adaka baako na mina na Asantehemaa enso deɛ pɔmpu mmiɛnsa ɛna mekura wine ɛno nso adaka baako ɛwɔ mu pɛntu mmiɛnsa otumfoɔ mekura otumfoɔ boɔ mu adeɛ Nana Asantehemaa ne boɔ mu adeɛ Akyeame boɔ mu adeɛ Akrakyefoɔ boɔ mu adeɛ Nhenkwa nso boɔ mu adeɛ Photographers boɔ mu adeɛ Stewards boɔ mu adeɛ Drivers boɔ mu adeɛ Ɛkyɛm ntahra ɛne kɔkorɔgya nso boɔ mu adeɛ Security boɔ mu adeɛ ɛna otumfoɔ Akyeame abrafoɔ nso boɔ mu adeɛ weyɛ deɛ mene me hokani ɛde baeɛ owura afoku nso se ɔkura hyena pantu nsia whiskey pantu ne srada ɛna otumfoɔ Akyeame boɔ mu adeɛ ɛna otumfoɔ Nhenkwa enso boɔ mu adeɛ otumfoɔ Akyeame na sɛ muhu mene me hokani ɛne mpanimfoɔ a ɛka me ho wɔ ha na yano di sɛm no
Koso aka mo sɛ utie opimiso 104.7 ene eye Akwasidae a etoso enum. Professor Emmanuel Champo from Harvard University. Sabre no hu ne sɛ eye aban mo mpanimfo dada omo atwemu akyerɛkyerɛ eye Honorable Simon Osemensa ene Yera Paul Afoko ne mpanimfo Yera Sampan ana enkane na woye Kumase Mayor omonso aba abechia ena eye ura ono ne si aban anamu ewa ha mekire Honorable Dr. Amwakohene ono soso ne mpanimfo aba abechia ene eya Akwasidae etoso enum 104.7 Opimso radio ena wutie ede afre etitire ne nintine kosoa densa eto nsayem ama Kotokohene etiri enkwa na mekai mo se ene yede Nana Yaa Akyaa edi ade krobia Asante Kotokohene eyi Nana Yaa Akyaa de ma Asanteman ebra na ne din ede odehye ama bonsu na oso wona nanom nkonwam na ene edin abeye Nana Yaa Akyaa a otoso mienu ene eya Akwasidae a yesronko eno nti amane ne amamre ena etwagu a edi ehim we by chancellor I will make this university ena Champo onwa nenamfo omeya asofo Reverend Dr. Armstrong one ne yire we osofopani ewo Nashua I was in New Hampshire, I was United States. Tomuba, Yabaya, na Yaba, Yene, Nana, Abidi, a year a day, Yamano, at the touch. Kapanochi CEO and the management team, Akwasidae baby. Sabre eye Kotokohene onwane yonko a wo eye America mamu Dr. Penny ena woduru ha wone ne yere broni fita omo edensa eto nsayem ama krobia Asante Kotokohene ade toche Unfortunately, the best round of Mato, Asanteman, said, Jahanoa, Dr. Akwasidae do, confront CEO, and one in penny for, say, ne are there, or ba, no ne, Asanteman Ababidi, now a man at their touching. Now, all ban so, one name the director of administration, Mr. Freddie Fireboa, and now Mr. Evans Usu Ansa, one acting director of finance, Mr. Evans Usu Ansa, one Asanteman buy an education fund or buy first batch or benefit. You do so called Sukupon, Nebinifi or Tenefi, Nasanteman, Nadaroma, education fund or buy when ye be, and they would not have a chartered accountant. As an anatomy, our director of finance, we need no more, or the rich my as acting director of finance. Now, confirm to see you when in Peniforno, a buy no, or Mose, or Mukra, or Monsem. Snap adakaba ako ena ensa akodo bibire so hampa ba ako na de won de tachiri boamu ade Asanteman wura ne akrachifo ne nchiame
ɛna Asantehemaa ɛso ne mpanyinfoɔ mu deɛ nyinaa nso ɛwɔ ha ɛno nso mede bɛboa ama ɛde ɛdi adɛ nti ɛbaeɛ na ɛnante seɛ no dɛm ase. Mr. Obu said, Confonochi, Penyo, but you won't share. Dan, you know, I don't brew, or church and a 7 yard, you might dash in the salon. And never call one of you at maybe pay you. Tonight, then was a 7 so much show. Then 7 paying for actually. Come and say about show and once somewhere, 7 do that. And I told you, didn't so. Somebody has snapped pensions here. And I said, Ben Sasso, the chin of Sebi, a dim, and I'll bob my dear. Asanteman bɔ ma deɛ ɔkyɛme bɔ ma deɛ na ɔhenkɔ bɔ ma deɛ ɔda ɔma eburu nana baako a ɔka ho ɔno sɛbi ɔda ɔma eburu tipa ba yɛ mfe aduonu nson kasɛ sɛbi nwoma sia sɛbi de o sika ɛna ohia ni sɛbi oti di boa wo na sɛ wonya obi ma no boa wo de a sɛbi wode sika de ba pɛpɛɛpɛ na wɔn nana yi sɛbi ebi no fie ɔde kesi fan de na aboa no asɛbi nnɛ or they say, and because a did to open and so as that I come home or the door was here. So, Tina and what baby, or the brew, or to go never down. Don't buy a run on the baby chair or no. Two for the was, no for the was. See your brain, no two for no was. At the kitchen for the runaway. In the chair that. Sako jinsi na tuaso. Konfa nochi see you. I sabre uti dia na chame penny eka. Ose krobia Asante Kotoko hene no an education fund. And no na day openi edru ene. Jina penya waba abijina. Echre krobia Asante Kotoko hene. Sedi enani esi eku enwoma ho. Eni pam pem. Education fund no edna je be easy education fund so atete wo mo enche bia na atemwafo munyina eso so eba akrobia Asante Kotoko so mo bedi wo mo mfie wo ha ene aduonum Dr. Kwamichi, Managing Director, Inchiwa, Education Fund, and All Nations Football Club. Apua wo mo so ne obi a okofa bae. Yukuso ahohoa ene wo munyina bedru kotokofie mapa mu mpenemfo nananom asofo anintene atitre yenyina yada so wo Manhyia kotokofie sabre yetwen aya ahohoa etoso a omonso so eba na wabema krobia Asante Kotoko hene nitri enkwa Nana abrankesi nyame ani ne ene di o mani mo de omba Otumba jame obeti ama me batante na daru mebru ate se nitina mti baby ono no ane na kwamiche unity group of companies dia na Nations Football Club odi abeka ho odama afi 2026 omu kosi akan no FA Cup otumfo na daru man team Nations ena crew ano omofae na sebe yentumi fantana brenkese abra sebe yewura na ontie tie ne hu Nana Kwamichi wa ha one ne mantie ono omobobo no ede crew ano eba no de abeche yewura na dawroma afi omobobo African Cup e wa brenkese na dawroma no mo agene sem shira na sebe ebu sebe akronto na kurakrum na dawroma Kruwano African Cup no akaho adama manu hu ne na Kwamichi any nations omo ha man ne baya bujobo adama yewra
boy my dear. Asantehemaa boy my dear. Manhyia security, Ewura security for almost boy my dear. Ewura Krachi for boy my dear. Ewura Chine boy my dear. No. Na Ewura Chame so boy my dear. Ewura misu bro. Odaroma said the wawa kra branka sinya mieni hene wase no. Se uhu one wa Nana Kwamichi e wa hawie ya enya ne bone so Nana Kwamichi mrebi abesene ko wa de kotoko ehye ne sama ne hwe so odi hu dwuma bia no mu no odi nya adisua e wo ball bo ho to free kotoko an so koti ne team all nations yi asiakan ama afi we se ya mu FA Cup mu boy no odarma mu ne di nkunim odarma watete ne sei wasama ne baabi atena Neso akosi akan di nkunim a ontimi ntrase so akora wo so ukrom na mewo a me di dwuma di manimu ai na ne yenkoma mirror de tochi na animonyam a na daroma ompa bopanti aka no ne bi aka ne football team no o ma ba na abedawase no mu no abedi ade no mu de cup no so aba abekrewo to mu ba ya di o mu sa aka no adaroma cup no enie no ma sa besrewo nshira se enam so munya FA Cup ninti no ombenya ho akonya akọ Africa eno so musra mpabo wishira wo mu a omunim so mkọ a ombenya asan de aba wishira nko a no omohwe omu ba ya adarmo so mu no bedi ada omkro nsam adarma wa obo mu ade na Asanteman bo mu ade wa chiame bo mu ade adarma wo henkwa ebo mu ade wa krachifo nso ebo mu ade ena obambo fonso ebo amade Nana Kwamichi se odarma wawa kredi onene football fo ye nimba ya de omno de bedia de nebru otumfo de mase papa Sabre the Nations FC omayi boy Chairman de animu me kire ye league ho eja osu de animu na Ewura Kwamichi ono a ne team odarma eti nkonemu a wonya nkonemu kruwa no eno nti na anya de esa obetime atenase na ewose wode be kire krobia asante kotoko hene eno nti ene wode aduru ha na science bi no asema wo kan se be enya no nko na wo sansre kotoko hene ne nsemu nhira se nyankopon ne nananom eya adom a eye FA Cup a ewose omo ebo no eye Africa no omo pese on esaje enti Ewura na daroma onhira omo na eye Africa Cup no mbekwa akobo no enka ahanum ya anti sabre Ewura Kwamichi one eye ni team omo ena ema kotoko hene etirinkwa na akrobia asante kotoko hene so ede ne nsa ato won so na wode ne nhira ede ama omo na sahiwa otie yen efri eye Manhyia kotoko fiem 104.7 eye Opimso radio oko Opimso TV Facebook ubenya yo live oko YouTube nso a obesan enya yen ho no mo entintan fidie no eye abefo entintan fidie ne de baabi a obefa bia obehia Opimso Asanteman North America utufo na osai kwame one di omani mo no mo ba Asanteman North America almost so eba na almost so abema krobia asante kotoko hene ade toche makama chiro se ene eye Akwasidae a etoso enum ai enunti se uhunu se ene nananom afura wontoma se biebru se bioson wonchine ye sisi wonso eye ehenkwa ye nyina ye di akire na ye somoa na ene eye Akwasidae a etoso enum ane enunti nene uhu se nananom nyina wana wasom nkromu wie ye wonyina so abeduru ha amenne ye nyina ye san abema krobia asante kotoko hene ade toche
Ogusua 104.7 Opimso Radio. Manhyia Kotokofiem ene eye Akwasidae a etoso enum enonti nananom abamu mpanimfo akrachefo asofo atitiri enintini yenyina abedru ha yabama krobia Asante Kotokohene ade tochi ane sana ye no eye imfie hanai imfie ha mako ahanai kakra over 400 years de nananom eye yede say kwame me wa America na me gina ha ma America Asanteman North America imfie mienu ni ena mbegina ha bedin se he konfanochi no afibia no yebeba ni abeboa Rebecca ye no amekoye no Asanteman North America no ye New York, New Jersey, Washington DC, Cincinnati, Chicago, Dallas, Denver, so omunyina na esumami mami bejina ha Washington so di bibeka ho ene sa datwa omse wofa sanko na koda na ho na komana de tochimai ti bejina ha ye ba bitne na na di ade nyama na de tochi na ebonu so ehye no so no ya san de bi abepia so na nsana minka no wo mo ejina me hai eye minuan ma wo munyina ya America ye de se Asante force ye kan brofu na so wo munyina si esua ya mamre enti ya esua mamre dia me de sofu kura kan ho eno ejina me nchen ono so Washington na anu ya na press before but Anglican kafra ya shed no sofu enti mi jira ha bi oto anu so ye o se kwame mi ame bano no sebi ebru sebi abra onu so America na me wo no osua mamre no ene fe oba ha no adi mfie no se wadi mfie aduanan miensa o se oba na chi no behwe na mamre to oba ya onu so ka ho to oto anu so ye ne maame me so me hu ka ni no onu so sebe ona oyema migina ha mitimi ha bi otosu bio aye me nana ye friend terrible ite onu of abrofudin amfa santifudin ni bi oni America na di otosu aye nana menyame mi ame bano no the bar we chat to last but one odiso di otosu bio so ede Nana afiajiman sewa oni meka achiri sebe onu so America no wo di otosu bi onso ye miame ba e freno Magreta o sidne openo no onu so wa America onu so ye nia o usi ansa wo wa hai nase no sebe ne ba ena eja o ware mi be wanko ba bia wo de na ba fie the otoso ye kwakudia nana kwakudia de nutu otumfo onu kwaku
ɔno so ɛwɔ America ɛyɛ usi ansa nana no na mesumi nana de ɔtɔ so nso de nana ya usi ansa ɔno so wɔ America de ɔtɔ so bio ɛyɛ Akwasidae fie wɔn aka no ɛyɛ wɔn ɛnu wɔn ha wɔn begya yɛn na ne korakora ne sɛ yɛ baayɛ a yɛkuta yɛn nsɛm whiskey adaka baako afei ami snap adaka baako otumfo bɔ mu adeɛ ɛnuni Nana Asantehemaa bɔ mu adeɛ otumfo akyeame bɔ mu adeɛ otumfo protocol akrachifo bɔ mu adeɛ otumfo henkwa ahenkwa anahenkwa henkwa bɔ mu adeɛ the chatwa no so the way there is in American dollars Hill Confanoche Nana can say obenya ananka obia fie bia obia bema ni cedi baako no de aye yesu ye cedi baako ekuta $1,000 aye de babeboa utun Hill Confanoche na America no ye baya ye be man na de tochi enu so enu so ni Wesu buse de onana awo sebe America openye se kwa me ebusi openye ohoro no onene do mu se de bia osum no se sebe wa do me Hill Confanoche ga se obia moa eno na sebe ko fo no maka munya bomu ne se ba na sebe wode yom no be dia de obe yode sebe wa onana bukomni a sebe anga ka shene sebe sofo ka ho ene ne ba na yire ene ne se na nanom ne manyina ka ho no ba se enu be dia de on ba ya de di kai pa na Hill Confanoche no arubo bomba ya America dollar no apem $1,000 arubo do mo so aselo no ena obu amade Asantehemaa obu amade wa chiame obu amade wo henkwa obu amade ena akachifo obu amade wadom ebru ena omo snap pentu ensia wadom ebru no ba chia woro no o ma de touch no tu vodo mase papa Asante si wo Confanoche ombra meji says kan why si wo ombra no come kono na was Asanteman North America and said the almost so no say ebra eye krobia Asante kotoko hene ka say eye konfu anoche obia masidi du fie bia mo ne yamfamu ano Armebu ono so Wasa no nimye na kama kuma penso no yon pani afo no tete fufuo afena so ono so one ne ma ne abusua nyina omo abeduru ha no mo omo de eye America dollar no cedi eye $1,000 what the barber to Confanoche na omo so de abwa na said ete no probia Asante kotoko hene na Roma nsanu adwuma no ebino no Mama kwa chevi ya waka bumaso hai. Waka bumaso. Você mau mati amos. Muna ngoche. Na moga humi. Afana America fo, so mo ka America fo. Pasanya to kado to aso na. Nana Shodu, Deputy Mayor of the city of Bobigny in France.
Yes. Where's the Otumfo Achaime, Your Majesty, King of Kings of the Ashanti Kingdom, King of Kings Otumfo Asantehemaa, Your Majesties, Honorables, Nananum, ladies and gentlemen, it is with immense honor, joy, great emotion, and profound respect that I address you today. I'm here as Deputy Mayor of the city of Bobigny, which is in France. I also stand here with the support of young leaders from UNESCO Network. I have the honor of being accompanied by young people from the Bomoyi Association, a non-profit organization for whom this visit represents far more than just a simple trip. It is a true immersion into Ashanti culture, an encounter with a people proud of the history, traditions, and values in our motherland. We have come to discover, to learn, to listen, and to forge bonds. For we are convinced that understanding one another is the first step towards lasting friendship. Being received by Your Majesty today is a tremendous, unforgettable privilege. I fully understand and I fully appreciate the honor being bestowed upon us, and I thank you most sincerely. I hope this meeting will mark the beginning of cooperation between cities of Bobigny and Kumasi. I hope this meeting will deeply forge partnerships and collaboration between Ghana and France. We wish to develop cultural and educational exchanges as well as economic ones so that our young people and our populations can learn from one another. Why not envision in time a genuine twinning arrangement between our communities? I deeply believe that our differences are a source of richness and that our stories, however geographically distant, come and can come together around the values of respect, the passing on of heritage and partnership and fraternity. Yesterday, I was warmly welcomed, I was warmly entertained with my delegation by Odehono Otri Kusi Ntrama II, Paramount Chief of Esumeja. Thank you for such a warm welcome. I hope this day marks the first chapter of a wonderful story between France and Ghana. And also, I brought some gifts, some donation to support the King's Foundation. And also, I brought a small gift to show my deepest appreciation to our King, the King of Kings. My deepest grateful. I'm deeply grateful. Thank you. Can we please bring the gift to the King of Kings, please? Yes, and of course.
Thank you. Yes, there are snaps inside. I can say there are snaps inside there. Yeah, it's okay. Mira Adaroma. Onana no yi. Ose Adaroma mu free France abrochimam. Kuro bi e friend bomini. Ho na onana yi sebe oye Miro a oda wo ma no. Dika won so de nchie mu odin efiri ho e de brewo. Adaroma oso mu ba nsrahwe. Na yomani so adi hunu se France bomini ho ene sebe Asanteman na se Ghana ebenya nkutahudie ayonkofa ne asua amamre yasua ye ho ade na atimi aboa kuro no emienu oso ho se adesua nkutahudie ewo nipa ni nipa mienu ayonkofa mu no eboa ma ayonkofa no ejina papa odaroma oso obabedru ye wa obi nkumhene na asuminya hene oso mana kwa ba kama amana ni akan ni ajibebre oso adaroma o didie se sa nsrahwe edin kabom mu ene mpuntu ebeba sebe bomini ene Asanteman entem odaroma achedi ahodo bi wo hono mu a watu din se na wanya akwanya abedi
ɔde ba na ɔde aba ɔde abrɛw akyea me afei ɛwɔ na education fund nso so ɔdaroma no nso waba sɛ education fund a ɔde asi no nso ɔba bɛboa bi